Pa 90.7 adeɛ kyɛn bia ɛna waso gu soɔ no nonsia abɔ apa ho sema 38, 38 after 6. Yɛkɔfa kaseɛbɔ, yɛhwɛ anim sɛ yɛn nsa bɛka Kwasi Tieku na yɛakɔ akɔhwɛ wɛda no nso sɛdeɛ ɛbɛsi akɔ. Seesie nsuo no deɛ, ɔyɛ no adwene sɛ ɔmma. Ɛnɛ yɛ 27th, ɔkyena ɛna month wei ɛwuo, ɔkyena 28th, na kyerɛ sɛ bosom wei aba awieɛ. Still a no, ɛfiri October bɛsi nnɛ a meka sɛ nsuo nya ntɔe ɛwɔ yɛ pɔtam ha. Ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa, ɛyɛ asɛm kɛseɛ sɛ yɛnim ne yɛnyɛ sɛ nananom na ɛsɛ ɔmu kɔgu nsa o. Sɛ nso so ɛsɛ yɛtu da baako bi si hɔ na yɛkɔbɔ mpayɛ o. Yɛnte ase o. Nsuo no ɛtotɔ mmeammea saa, but yɛn kora nsa ha no deɛ, ayɛ den ama yɛn paa, but wobɛyɛ ne den? Nyankopɔn nim nea ɔyɛ. Deɛ maka sɛ Nkoranza ne ne mpɔtam deɛ, yɛhwɛ nsuo n'anim April mu, ɔbosome a ɛtɔ so 4 no mu hɔ no mu ɛna yɛhwɛ nsuo paa. Na mmom ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛgya kwaa kwa na kyerɛ sɛ na nkɔpɛ gye sɛ April mu ansa na yɛbɛnya nsuo. Ɛnyɛ saa. Yɛbɛnya baako anaa mmienu bi. Next week yɛhwɛ kwan sɛ yɛbɛnya baako anaa mmienu bi, na mmom da no deɛ, akyire no yɛde bɛto dwa. Afei ɛnɛ nso saa yɛbɛkɔ a yɛnya nsuo fɛmframa no onya nkɔ kora ti so Ghana atifi fam ɛne yɛne a yɛwɔ Nkoranza ɛne Bɔle ne ne mpɔtam no, yɛbɛnya slight hazy condition ɛnɛ, na kyerɛ sɛ mfuturo kakra bɛtumi aba wiem, na yɛbɛhyɛ sɛ atiefo titi wɔn a wɔtɔn nnuane wɔ abɔnten no ɛbɛyɛ ahwɛ yie, yɛbɛhyɛ nose mask na abɔ yɛn ho ban. Nsusɛm deɛ, ɛnɛ yɛnya bi. The temperature no for 37 degrees Celsius. 90.7. Kwasi, wodeɛ ma ɛna ase. Ɛyi, ebi a March yi mu yɛbɛtumi anya bi deɛ, but ɛnɛ ɛnyɛ mmɔ na April paa na yɛbɛyɛ expect nsuo ɛyɛ ɛdɔɔso. Nyɛ saa na apɛ sɛ ɔkyerɛ? Saa na mmepa akyerɛ sɛ April mu kɔ no ɛna yɛbɛnya nsuo a yɛbɛka sɛ ɛdɔɔso a yɛbɛtumi de bɛyɛ biribiara anaasɛ biara planning and economic planning for the area. But wei ne deɛ, ɛwɔ hɔnom a baako bi bɛba abɛtwam, baako bi bɛba abɛtwam, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛde bɛsiesie yɛn ho awie yɛ afuo. Kwasi, yɛda ase, yɛtim. Nso mɛda. Okay, alright. Nti Kwasi Tieku ɛna wate ne nka no. Nana ɔwɔ ahene ɛda so ɛwɔ ha. Nana, nso na kyerɛ sɛ deɛ ayɛ a no. Na woka sɛ yɛ yɛade yɛ binom ɛka ho. Ɛyɛ nɔkorɛ. Wohwɛ yɛ Nkoranza fam hanom a, adeɛ baako a adi yɛ nya paa na yɛadwene nya mmaa so yɛ asase a yɛ plow no, because ansa na wobɛtumi aplow asase no, ɛtwa sɛ wobu nnua a ɛwɔ mu. Nti wɔn sɛ wohwɛ Nkoranza area ha a, kwaeɛ no nyinaa ɛkɔ. Nti wokɔ ɔn sɛ wokɔ Kumase a, wobɛn Asanteman mu a, na wahyɛ ase ahyia kwaeɛ no. Saa area no, wɔn sɛ naano nam ne wɔ Kumase, nsuo atɔ ahohoro nnadeɛ ho saa. Aha yi a yɛhia nsuo ayɛ bibi no, yɛnya ɛfiri sɛ yɛn ankasa yɛade yɛ a yɛyɛ no ebi ka ho. Yɛfeel sɛ yɛde tractor ɛɛ plow yɛasase, nti atwa sɛ yɛbu nnua. Obi kɔ n'afuom no, dua koraa kɛseɛ si afuo no mu a, wɔsɛ ɛbɛgye awia, ɛbɛkata ne nnɔbaeɛ so, na ɔde gya agu aseɛ aboro so a naawɔtwe 2 tim na dua no awu na abu atwene. Ne nyinaa ɛka ho ebi ɛna ama ɛnɛ yɛpɛ nsuo a yɛnya no. Kane no, nananom tumi da sɔre na ɔde n'ani ahwɛ wiem aka sɛ, yɛdi buronya awie a, yɛsi bosome 2 mu yi, sei na ɛbɛkɔ so, sei na ɛbɛsi. Nananom tumi plan wɔn ankasa afuo, but ɛnɛ kuani bi ntumi nhwɛ wɛda wɔ Nkoranza ha ɛmpredict ɛmfa mplan n'afuo, ɛfiri sɛ system no asesa. Asesa. Enti no, is proper, is better sɛ yɛbɛhyɛ aseɛ na yɛdua nnua, yɛbɛhyɛ aseɛ na yɛayɛ nneɛma a mpo gyahyehyeɛ koraa yɛhye wɔ yɛ yɛn mu yi ne nyinaa nsunsuansoɔ no ɛsan kɔ wie ɛsɛe the nkatanimu a oboni bɛka sɛ ozone layer no. Sɛ gya no hye buruburuburu na wisie no nam wiem tutututu saa a, Ɛkɔsɛe the ozone layer no. Nneɛma a ɛwɔ wiem nkatanimu no a ɛboaboa no ara tumi boa ma nsuo ɛfrɛfrɛ nsuo ne adeade no, yadeyɛ tumi kɔsɛesɛe ne nyinaa. Enti no, nɔkorɛ paa a ɛwɔ mu ne sɛ yadeyɛ ka ho bi. Baabi as it may no, nsuo no ɛbɛba. Ɛɛ ka na ɛbɛka akyi hmm, nanso ɛyɛ dɛ. Okay. Ɛdɛ Sɛ wakɔ akyiri a, hmm. yɛkyia nananom atena konwa, kuro mpanimfoɔ, asɔfoɔ ne fan club obi bi a wotia no pɛ dɔm ase paa. Ɛnyɛ this year, last year say ama ɛma farming na ɛne yɛ. Yeah. Na deɛ ma ɛtumi follow paa, me saa ne ma ɛyɛ bi ti me. Hmm. But and last year deɛ ma follow sɛ ne yɛ bɔ agrochemicals no yɛbɔ ɔmo advert. Advert yeah. So they were expecting sɛ nka nsuo no bɛba. Nsuo no ba na sɛ akuafoɔ etumi yɛ ɔmo nnwuma na e boost the agrochemical ayi no. But e ankɔ koraa, ankɔ koraa nti yɛ encounter a whole lot of challenges. Ah, this year ne yɛ expect nti last week, the last week nsuo no gugu kakra. Ɛtɔ twice bi wɔ one of the days. Kwasi Tieku fa ne mpetiment. Yes, ha mpetepete kakra. Nti ne yɛnim sɛ agya anya ɛba sɛ ebia nka agya ɛba abɛyɛ ayi a asa ate akɔ akɔ daa nti sɛdeɛ na na ɛka no ɔhu sɛ meka adwuma wura a first no na eh, system no ɛwɔ hɔ dada nti wotumi de yaa follow deɛ ɛkɔ but ɛnɛ sɛ woamma w'ani ammere aho system no bɛtwa mu akɔ a Yɛn nyinaa yɛretie nana Sompa. ɛyɛ yɛ a wɔyɛ anantwie sɛ ma wama adwene aba so campaign wapagya mu sɛ mekaa sɛ I like it menim sɛ Challenges a na ɛba nyinaa na yɛbɛ ɛbɛ encounter deɛ na wo interview ho nyinaa na mi sɛ bɛba because afei na yɛahyɛ aseɛ nti ɛyɛ deɛ yɛ a wobɛnya saa adeɛ no but yɛkɔ so kɔ so kɔ so a broni bɛka sɛ yɛbɛtumi reduce into the barest minimum ɛbɛba fam paa nti wei no we need that consensus na ɛwɔ se we need to meet because deɛ ɛkɔ so wɔ area ha no ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ normal nti one of the things observations a nana yɛɛyɛ no ɛyɛ nnua asɛm no which is very true ɛna ha sɛ area ha soso no most of them naa no agric agricfoɔ ayi ɛɛ wɔn afutu wɔn mpɛ woyɛ yɛ ɔsɛ ɔno deɛ tete deɛ na wɔn yɛ n'ano a but wɔn no anyɛ biara technical wɔn neɛ wɔn wɔ nneɛma baako mmienu bi a Wɔn yɛ a ɛtumi boa ma nsaase ne adeɛ ɛtumi preserve wɔn nti ɛyɛ adeɛ a wɔsi ɛyɛ concern a ɛwɔ sɛ yɛn ani bere because ɛ ɛ 90.7 ɛhɛ FM. fiafo bɔgye bɔgye mu nyinaa last year they doubled in eh, agriculture eh, afuo wɔn yɛ wɔn yɛ yɛ afuo ɛwie na ade na ɛyɛ ayɛ tia so n'ani nti no I I believe sɛ ma yɛn fa no tra asase no na aka no yes mpaebɔ wɔ mu but yɛtumi identify technical issues bi anaasɛ nneɛma bi a yɛhu no sɛ yɛyɛ a ɛbɛtumi aboa ma system no akɔ n'anim a, at least yɛma yɛn adwene nkɔ so. Ɛnyɛ saa a, ɛbɛdu time bi no, wo ɛde saa de saa bɛhu sɛ kɔm ne adeade ne nneɛma mm, boɔ yɛ den, yeah. wohu sɛ na nneɛma Oh, but bebree ɛyɛ wohwɛ ɛyɛ hɔ. afe a bayerɛ a last year na wobɛtɔ no 4 million 5 million no ɛnɛ yɛsɛ yɛ 11 million. Ɛsɛ ne ma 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 nneɛma kɔ soro ne kɔm ne because adeade bayerɛ nyinaa no ba no. anyɛ ye nsuo Ah, no antɔ nti it's bayerɛ no true. asɛe. It's true wɔn a wɔyɛ ayi no wɔn sɛ ɛyɛ ɛyɛ ayi no a ɛha adwene because ɛsɛ no wɔn sɛ ɛna nnua nnua no bi wɔ kora sɛ wodua a ɛno nso kora ɛma asase no ntumi nkɔ nkan ba yɛn no yɛ yɛ yɛnya sika wɔ adeɛ ho a sɛ yɛ no yɛ yɛma yɛ adwene nkɔ so yi sɛ aduru ɛwɔ sɛ Sompa galamsey no FM. yɛ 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 ne sika no ɛba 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 afei yɛtwa ani hwɛ yɛ akyi ne yɛ nsuo no nyinaa yɛasɛe no saa na yɛteɛ na nnua na no bi wɔ hɔ na koraa na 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 ɔsɛ ɛka yɛpɛ asɛm bi sɛ plowing no yes because woyɛ plowing a nnua no wobɛtwitwa wobɛyi yes wobɛyi afiri ae afuo no mu ae wate ase ae me koraa na madwene nya mmaa hɔ mm because eh, plowing no dodoɔ no abubu nnua no firi hɔ ɛna nnua no nso so na ɛboa ma nsuo yi tɔ ae bebree wɔ ɔmo ɔmo nim ɔmo nim sɛ o ɛɛ mi yɛ afuo ma nyi firi ɔmo nyɛ ma yi na mi nkɔ yɛ nyɛ nkɔ saa baabi esisi bia ho naturally no baabi adeɛ bia wɔ bia ne deɛ wɔ bia ani wɔ kwa o nti wɔn a wɔnim fam no sɛbi sɛbi ahaban bi wɔ koraa odu wɔ koraa wɔnte yeah wobɛtwam Yeah. ba ɛnɛ no yɛtutu nneɛma afra Gen Z ayi no nti biribiaa ne yɛyɛ saa yɛbɛwie ne nsuansoɔ kakrakaa ne ɛyɛ bibi ne deɛ bibi ne deɛ bibi but adeɛ no beginning yɛnya adeɛ no ne yɛsɛe no nti no megye di sɛ ɛyɛ ɛyɛ concern madwene ho paa o nti anapɔ raising m'ani agye pa madwene ho sa sɛ ah what is happening Yɛn nyinaa ɛdeɛ na yɛretie ɛsi wɔ Sompa. nsuo tɔ ho wɔ ha a biribiara ɛnyɛ wei nko ara mekae sɛ those years koraa wɔ Agyenkwa FM nyinaa ɛdu time koraa na wɔ sɛ yɛbɔ mpaeɛ and it's not only this area nti nea ɛwɔ sɛ yɛma yɛadwene kɔ saa adeɛ no so why ɛyɛ saa na ɛneɛ sɛ ɛyɛ no sɛ yɛwɔ other alternative bi a yɛbɛyɛ ne yɛyɛ ayi a ɛne yɛnyɛ no ntɛm ɛsɛ yɛyɛ irrigation koraa ne yɛhwɛ northern region nko ara but ɛsɛ the way nneɛma si kɔ koraa irrigation ayi na ɛwɔ sɛ yɛhwɛ na yɛtumi pagya mu wɔ ha paa nti medeɛ adwuma wura medwene ho paa. A time has come a ɛberɛ bi ɛbaeɛ a na yɛbɔ mpaeɛ sɛ nsuo bɛtɔ. Ɛnyɛ ha nko a, Techiman nyinaa. Na nea asɛm no ayɛ dendendendenden wodwene ho a wonte aseɛ. Nti mesrɛ, yɛsrɛ, yɛsrɛ sɛ yɛn nyinaa mmea adwene nkɔ so na yɛnyɛ na ɛyɛ saa na ɛha yɛn nneɛma, ɛha akuafoɔ, ɛha yɛn nnuane ne ɛde ɔhaw bebree bɛba. Meda ase. Alright, mama yɛnkɔdi nkɔmmɔ kakra. Ɛyɛ Ghana Cashew Exporters Association, wɔn kyerɛ sɛ wɔn da Nyame ase sɛ Ɔmanpanin John. 90.7 FM. Na wɔn ani agye. Wɔn deɛ wɔn ayɛ ready sɛ wɔn ne no bɛka abom na sɛdeɛ cashew business rekɔ no atumi akɔ no saa. Kwabena Owusu yɛ organizer de ma ekuo yi. Ɔwɔ ahoma no so. Yɛne no nkɔdi nkɔmmɔ kakra. Mr. Owusu, good morning. Good morning. Ah, apɔm te sɛ anɔpa yi. Ah, adom Nyankopɔn de akyɛ me. Megye di sɛ mo nso mo ho yɛ. Yes. Na mo se eh, Nyame adom abɛn a ɔbɛ yi mo ma no akwaaba na mo kuo yi moayɛ ready sɛ mo ne no bɛyɛ adwuma abom as cashew foɔ na deɛ ɔno hwehwɛ na anaasɛ deɛ abɛn hwehwɛ biara mo so moayɛ no pɛpɛpɛ. Ɔpɛni deɛ nti na ama mo kan yi? Yo, meda ase na makyea atiefoɔ nyinaa. Ɛɛ, Nyankopɔn de Awura His Excellency John ama yɛn no, yɛgye di sɛ yɛne no ka bɔ mu a, ɔman no kyekyere no deɛ, yɛn nyinaa yɛka bɔ mu a, ɔnso mu nso mɔne nnipa. Yɛn nyinaa yɛka bɔ mu a, yɛbɛkɔ n'anim. Sɛ yɛgye di n'anisoadehunu a ɔwɔ de ma ɔman no ne Castro titiriw no, yɛgye di sɛ yɛn nso yɛsɔ n'asene na deɛ yɛn nso yɛwɔ, yɛn mmoa ne ahoɔden ne yɛn nimdeɛ kakra a yɛasua afiri dwumadie no mu mfie kakra a ɛwɔ hɔ no, na yɛn nso yɛde boa a, ɛbɛboa ma cashew no dwumadie akɔ anim. Esiane sɛ yɛnim sɛ cashew no yɛ adeɛ a ɛbɛtumi aboa ɔman no nti, yɛgye di yie sɛ, sɛ yɛboa na yɛn nyinaa yɛma yɛn ho so a, ɛbɛboa ma ɔman no adi yie. Ɛno nti na yɛde yɛn gyidie di kan ma ne tiri nkwasɛm, minista tiri nkwasɛm, CEO tiri nkwasɛm, yɛde wɔn nyinaa de ama wɔn. Na yɛsrɛ sɛ Nyame bɛma wɔn ahoɔden ne nkwa ne wɔn adaeɛso no atumi aba mu ama Castro dwumadie no akɔ anim. Okay. Yɛnhwɛ tree crop, yɛnim sɛ na yɛ wura Kwetu ɛna na ɛda ano. Aban sesa yɛ hɔ so ɛbɛsesa anaa? A mo expect sɛ ɔmampanin. Sese mama yɛ wura Andy Okra. Okay. Nnaawɔtwe ne ɛnora akyi, that was Tuesday. Odi odi ne nnaawɔtwe yɛ Tuesday no. Na Tuesday no, ne nwanwa ɛwɔ mu sɛ ɔne ne deputy nyinaa ɛbaa Sampa. Okay. Ɛba bɛsraa association no, traders and exporters, ɛne ahyia di nkitaho ɛma yɛne no kyɛ adwene. Na ɛyɛ fɛ dodo. Ɛm sɛ yɛkasa yi, ɛnora no ofiri ha kɔɔ Wankyi ne ne staff kɔyɛɛ meeting toaa so kɔɔ Tamale, ɔne ne deputy nyinaa. Nti eh, wama yɛ new eh, CEO, that is Mister Andy Osei Okra. Nti ɔno na ɛsei ɔyɛ new CEO. Oh, okay, okay. Nti, I think sɛ nhyehyɛeɛ a na 90.7 eh, FM. Kwetu de baeɛ anaa na ɔreyɛ no, the same nhyehyɛeɛ no ara na ɔno nso nam so. Oh yes, wonim sɛ ɛyɛ yɛwɔ act a parliament agye atom, ɛyɛ ɔman no mmra ɛne ɔman no na atwa saa ato hɔ. Nti obiara a ɔba no ɔno nso de ne nimdie ɛretoa so aboa ama dwumadie no akɔ anim. Ɔno nso ɔwɔ agric ho nimdie, ɛɛ sɛ na ɔwɔ forestry, nti ɔwɔ ho nimdie kakra a ɛgye di sɛ kakra a yɛne no susuiɛ no Yɛbɛtoa so ma nkitahodie no bɛkɔ so ama dwumadie no akɔ anim. Nti yɛgye di sɛ ɛyɛ paa. Okay. So, cashew for sese afi yɛnim sɛ nsuo no delay kakra. Mowɔ challenges bi anaa mowɔ haw bi? Na ano mete sɛ na wosan ka sɛ price no atɔfoɔ no akukuru kɔ soro dodo ne nsɛ mowɔ haw. Meda ase. Me deɛ mennye nni sɛ yɛ kukuru kɔ soro dodo. Ɛkɔ soro deɛ a yɛwɔ minimum price. Ɛkɔ soro a yɛn nyinaa yɛ deɛ ɛyɛ ne yie mua. Sɛ yɛpɛ yiedie ama yɛ manfoɔ. Nti ɛkɔ soro a adɛn nti na yɛn ani ngye? Wɔn a yɛ a na processors na ɛwɔ ha na yɛ a na ɛsu kakra. Na yɛn atɔfoɔ deɛ sɛne sɛ wode kɔ 1 million per kilo koraa a ebi atɔfoɔ no Ne commission 5, 10, 20 pesewas deɛ, ɛyɛ dɛn ara a ɔbɛnya. Enti boɔ kɔ soro a, atɔfoɔ deɛ, yɛ deɛ ɛnha yɛn koraa baako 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 baako. Na ɛboɔ no, minimum price no a yɛwɔ no, ɛna Afe yi aka asi so dua sɛ sɛ obiara yɛ n'adwene sɛ ɔbɛte so atra aba fam deɛ a, ɛno deɛ yɛne no wɔ asɛm. Ahaa, na ɛkɔ soro deɛ, ɛkɔ hundred Ghana koraa a kilo a, yɛnni asɛm. Okay. Nti minimum way, minimum price no, which is 15, 15 per kilo no, ɛno na mo expect sɛ ɛsɛ sɛ gyina hɔ a because ɛno na yɛ bench. Mese sɛ ɛkɔ soro a yɛnni asɛm. Na sɛ yɛbɛba abɛte so na ebi aba 14 deɛ, ɛno deɛ yɛwɔ asɛm. Okay. But afe biara moka saa nso ɛbɛwie akyire no na ate aba fam koraa. Ɛno nti sesei nkitahodie yi bɛda ase na education a yɛyɛ ma amanfoɔ, wɔn a ɛtɔ ne wɔn a ɛtɔn no nyinaa, akuafoɔ, da bi yɛhyɛ wɔn sɛ wɔn hata. Nso so saa hata no koraa nyɛ akuafoɔ ne haw. Ɛyɛ yɛn ara yɛn nkurɔfoɔ atɔfoɔ no na ɛmma akuafoɔ no nhata. Sɛne sɛ yɛhyɛ aseɛ si a demand and supply no wɔ hɔnom a, na obi koraa kɔ kuani afuom na wakɔ akɔ kari na ɔde reba. Ɛno na ɛyɛ a na ɛha adwene a ɛma cashew no sɛe. Ɛno na ɛsɛe a na ama boɔ no aba fam. Nti mesrɛ yɛn nuanom atɔfoɔ no sɛ wɔmma kwan na yɛn nuanom akuafoɔ no nhata. Ɛno a seesei me ne akuafoɔ national secretary na yɛkasa. Ɛɛ deɛ yɛreka ara ne sɛ wɔsɛ wɔsua seesei term biara wɔsua na wɔrebɔ wɔn nkurɔfoɔ sɛ wɔnhata nneɛma no. Na yɛn nkurɔfoɔ na ɛmmoa. Nti mɛsrɛ na makyerɛ atɔfoɔ nyinaa sɛ Wɔmma akuafoɔ no kwan na wɔnhata nneɛma no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn quality no bɛgyina hɔ. Sɛ yɛn quality no wɔ hɔ a, there is no way a obi bɛyɛ n'adwene sɛ ɔbɛte so. Saa mmerɛ yi na anka yɛtɔ kɔ, yɛtɔ boro 20 cedis koraa. Nti seesei yɛasan reba fam ara, mahu sɛ aduru bɛ, yɛsi baabi 18, baabi 19, baabi 17. Mahu sɛ ate aba fam. Na ne nyinaa ne sɛ wɔahu sɛ moisture no asɛte in. Moisture no sɛte in a, na ɔɔkakuleti sɛ ɔte a ɔyɛ sei ɛbɛyɛ sei. Moisture no nso da so ka cashew no so kyɛ a, na ama quality no ahyɛ aseɛ ɛresɛe. Nti mɛsrɛ paa sɛ yɛn nuanom atofoɔ no, momma yɛmma akuafoɔ no kwan na wɔnni kan nhata cashew no, na cashew no quality no agyina hɔ. Na quality no wɔ hɔnom a, ɛkwan biara nni hɔ a obi bɛyɛ n'adwene sɛ ɔbɛte cashew boɔ so. Nti mɛsrɛ sɛ atɔfoɔ no mma akuafoɔ no kwan na wɔnhata cashew no na ɛmma yɛn dwumadie no nkɔ so. Ɛka nhyehyɛeɛ no ho sane sɛ yɛyɛ price announcement biara a, ɛka ho sɛ ɛsɛ sɛ dry content no yɛ at 10% moisture level. Nso yɛ a na yɛtu agu mu ama no ɛresɛe. Dwadini nso so deɛ ɔhwɛ na sɛ ɔbɛtete ne nyinaa na ɔde ate so. Ɔbɔ ka a, waa hɔ na ɔbɛgye afiri. Nti no, mɛsrɛ sɛ momma yɛmma kwan na yɛnyɛ no saa na ɛmma nhyehyɛeɛ no dwumadie no atumi akɔ so na aboa yɛn nyinaa. Ok. Yɛwura Kwabena Owusu, anɔpa yi Sompa 90.7, yɛda ase paa ne wo berɛ. Nyame nhyira atiefoɔ nyinaa. Ok. Nti Kwabena Owusu ɛna yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ no, ɔyɛ exporters no ɔmo organizer. Um, akasema no mmiɛnsa na nɔnso abo. Yɛnhwɛ na yɛnte wei mfiri hɔ. Eh, private schools a ɛwɔ Boniyisia nso so kyerɛ sɛ aban hyɛ bɔ sɛ ɔba a ɔde wɔn bɛka ɛyɛ free senior high no ho. Nti wɔn kae no, wɔn kae no, wɔn kae no ɛyɛ asɛm o. Nti ɔnhyɛ no nso sɛ n'asɛm a ɔkaeɛ no a ɛna wɔn kae no sɛ ɛɛ ɔhyɛ wɔn bɔ. Sɛ ɔba a, ɔde wɔn bɛka free senior high no ho. Nti yɛnkɔ na yɛne yɛwura Peter Kyerɛme nkɔ nkɔdi nkɔmmɔ na okay. Nti Peter Kyerɛme aba ahoma no so. Bono East private schools a ɛwɔ ɛyɛ yɛ Bono East ha no ɛna wɔn kyerɛ sɛ ɔmampanin eh, bɔhyɛ wɔhyɛɛ no wɔn ɛrekan no Mr. Peter kyerɛ me eh, yɛ mo akye anɔpɛ ba Sompa 90.7 so. Hello. Hello. Mr. Chairman, good morning. Good morning, sir. Na apɔmu te sɛ anɔpɛ yi. Nyame ne mo mpaebɔ o, ogu so hyira yɛn kakra kakra. Yo, yɛn ho ase. Eh, private schools a mowɔ bunu isia na mo sɛ mo kae ɔmampanin sɛ ne nsɛm a ɔkae berɛ a na ɔyɛ campaign sɛ sɛ Nyame yɛ adom na ɔba a eh, private schools foɔ ɔde mo bɛwura ɛyɛ free senior high no mu. Ɛno na mo sɛ mo kae no, nyɛ saa? Meka kyɛ uh, pɛpɛɛpɛ. Yeah. Hello. Yeah, me too, Mr. Chairman. Meka kyɛ ɔbɛma wakye yɛ de waba wafiti kɛkɛ yi so na uh, maka sɛ uh, yɛ saa pɛpɛɛpɛ. Na private school foɔ berɛ a na yɛrebɔ ntoa anaasɛ aban no rebɔ ntoa sɛ yɛnto aba ma no no, yɛhyiaa no, yɛne no di nkɔmmɔ bebree. Mekae sɛ yɛkɔyɛɛ conference wɔ Koforidua ma even president then time a na ɔyɛ candidate for NDC baeɛ ma yɛne no twetwe nkɔmmɔ ɛfa ɛyɛ private school free SHS no sɛ wɔbɛtumi de private schools aka ho ɛna 30% replacement a wɔde ama ɛyɛ government schools no a wɔayi private foɔ no afiri mu no, yɛkaa ho asɛm de kyerɛɛ no ɛma ɔgye yɛ too mu sɛ yɛn nyinaa yɛde te Ghanafoɔ nkoraa ɛna ɛnyɛ abɔntensofoɔ Togo anaa Beninfoɔ nkoraa no deɛ ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa yɛnya ɛyɛ biribiara pɛpɛɛpɛ because obi awo ne ba ɛna ɔno nso ne nsam yɛ kakra nti ɔde no bɛkɔ ankorankorɛ school ɛna obi nso so ɔde ne deɛ bɛkɔ government school. Yɛn nyinaa the end of the day no yɛn nyinaa yɛkyerɛ exams baako sɛ private school yɛwɔ bi a ɛwɔ rural area, yɛwɔ binom nso so a ɛwɔ urban area, saa nso na government schools yɛwɔ bi a ɛwɔ nkuraase nkuraase ne ɛɛ different one. But sɛ government no yɛ sɛ wode ɛyɛ saa opportunity no ma government school na then na wopɛ sɛ wogu private sector no ɛyɛ JHS no, ɛno ɛne ɛyɛ nneɛma a ɛha proprietors ɛne proprietors a ɛma ɛnɛ yi yɛka ho asɛm na yɛakyerɛ mampanyini sɛ ɔgye anohoba sɛ ɔbɛduru a ɔbɛyɛ saa nhyehyɛeɛ no na ɔde ato akwan mu ama yɛn ho ahan yɛn na yɛsue sukuu no atumi agyina because yɛ sukuu no gu a ɔno ne ho bɛkyerɛ no. Nkwadaa yi nyinaa ntumi nkɔ government school ɛma wɔn nkɔ wɔn dan wɔn classes room no. Ɛno nti ɛbɛma ahokyerɛ kɛseɛ aba government so. Ɛno nti yɛn nso so yɛabɛyɛ stakeholders a yɛboa aban no ama nneɛma na yɛayi ne burdens bi afiri ne so. Yɛka nso so yɛasena ma employment. Nti sɛ aban no hwɛ number of employment a yɛama ɛne nkwadaa a ɛkita yɛn na yɛhwɛ wɔn deɛ a, ɛsɛ sɛ wotumi ɛboa yɛn. Nti yɛgu so a yɛkaakae aban no ɛwɔ saa nkɔmmɔdi a yɛne no adi asie no. Sɛ ayi ɛnɛ ɛnɛ koraa na SONA, State of the Nations Address, ɔde ba nti mo pɛ sɛ mo ti biribi saa wɔ mu ɔho. Yeah, yɛde bɛgye paa sɛ all the private schools a yɛwɔ ɛyɛ Bono East, the whole Ghana, yɛde bɛgye sɛ government ɛbɛka ho asɛm ɛde ama yɛn. Na wanka ho asɛm a, sɛnea yɛwo no, NAPS yɛne yɛbɛdi ne ho yaw kakra as a government no. But there is room for improvement ɛna yɛwɔ mmerɛ wɔ yɛn anim. Nti bi a first one yɛ nneɛma ayɛ nwonwona nti obi a ɛbɛyɛ sɛ bi a yɛante ho hwee a, yɛbɛtwɛn aban no kakra, yɛbɛtu anammɔn bi yɛne aban no bɛkasa. Yɛkasa no yɛnhu hwee a, anammɔn a yɛde wɔ hɔ biara no yɛde bɛbubu so na yɛahyɛ aseɛ ho anammɔn. Yɛwɔ Ghana ha so kasa kyerɛ aban ebi wɔ ɔka no nti a yɛde fa demonstration so. Nti yɛbɛtumi government yɛ private schools no nyinaa yɛbɛtumi akuru so no for the whole Ghana na yɛayɛ demonstration na yɛapam yɛ tikyafoɔ no nyinaa ma wɔn akɔ fie na yɛnhwɛ unemployment a ɛyɛ na ɛbɛsi ɛwɔ Ghana ha sɛ na yɛahwɛ sɛ aban no ɔntie a anaasɛ yɛn nso so sɛ yɛn mmoa. Ɛno nti wei ne akwanya bi a yɛn mpanyinfoɔ yɛde agu akwan mu a yɛhwɛ sɛ aban no bɛtie no. Wɔntie yɛ deɛ a, yɛwɔ other alternative a yɛbɛfa so. Nansa yi a ɛnkyɛe ɛna ɔmampanin ɛyɛ education forum ɛwɔ Ho na mebisa sɛ ɔmo frɛ private schools anaa? Pàtó, wogye wɔyɛ dɛn? Wɔyɛ education forum ɛwɔ Ho nansa yi ɛnkyɛe koraa. Ɔmo Mepakyɛw, ya bɛka sɛ ane yɛn mpanyinfoɔ a ɔmo gyina yɛn nan mu ɛwɔ national ɔmo ɛkɔɔyɛ ɛna yɛ private schools no nso nyinaa ɛyɛ NAPS no platform biara yɛwɔ so biara no ɛno nso so ɔmo yɛ ɔde sɛ forms bi ɛde to so sɛ obiara a wɔwɔ even solution anaa suggestion biara about how Ghana no yɛ school no system no ɛkɔ ɛne deɛ wɔde gye ho ɛne deɛ yɛnyi mfiri ne deɛ yɛmfa nka ho, ɔno nso so ɔmo de to so ɛma ankorankora biara nso so tumi ɛma ne suggestion a wowie a na wasɛnde ɛde kɔ. Ɛne nti ɔmo frɛ. Nti mo fa mu no, deɛn na mode kɔɔɛ? Yɛdeɛ no bi ne sɛ yɛpɛ 30%, ɔmo scrap 30% replacement no a ɔmo de ama government side no ama private schools no egu no anaasɛ ɔmo egyina some of the private schools no nkwaraa no bi a ɔmo yɛ Ghanafoɔ na ɔmo nya school papa ɛnkɔ ɛwɔ Ghana ha no ɔmo scrap efiri hɔ na ɛyɛ free education a ama green ɛna yellow ɛna traffic light a yɛde ɛkɔ yɛde kɔ school no, ɛno nso nyɛ ade a ɛboa. Ɛno nti sɛ ɔde that ɛyɛ private school ankorankora school no JHS no bɛka ho a Ɛbɛboa yɛ ama saa green, gold ne yellow. Akwadaa kɔ sukuu one month na wabɛtena fie 3 months. Akwadaa kɔ sukuu 2 weeks na wabɛtena fie one month 2 weeks. Ɛno no ɛtuo bɛtwa. Oh, okay. Nti saa suggestion wei bi na yɛde ma aban. Oh, okay. Nti na kyerɛ sɛ mo side no, aban bɛtua teachers ne ka. 90.7 FM. Nhyehyɛ a ɔyɛ no pra, ɛɛ public schools nyinaa no, wɔn de bi bɛba mo deɛ mu saa na mo hwehwɛ no wɔ ho. Oh, wone sɛ wei ne yɛ ankorankorɛ school. Ɛno nti yɛnka sɛ aban ɛmfa atikyafoɔ bi mmra ɛmɛtua ɔmo ka ɛma yɛn, because dada no a ɔma yɛ no na ɔmfa yɛn ka free SHS no, yɛtua teachers fɔ ɛka dada ɛbɛtɔ ɔte aseɛ. Ɛno nti deɛ no nea yɛsrɛ ne sɛ aban no nhyehyɛeɛ ɛne ɔtumi fa nkoraa no ɔmo ho ka ɛwɔ aduanesɛm ɛne ɔmo nnayɛ mu a, atikyafoɔ no yɛ private school ankorankorɛ no, yɛbɛtumi abɔ ɔmo ho ka na even sɛ ɔma even one teacher, ɔno nso so ɛwɔ government side hɔ a bi a ɔba abɛhɛde anaasɛ ɔba abɛka yɛn ho na waboa yɛn ama school no nso so akɔ yi a, ɛno nso so yɛbɛtumi yɛn nso so yɛbɛ welcome government no na yɛagye no akoma kɔm. Oh, okay, mate. Mr Peter akyerɛ me, yɛda ase paa. Yɛhwɛ nnɛ ɔmampani State of Nations Address sɛ ɛbɛpie mu, ɛmpie mu deɛ, yɛbɛbɛ akyerɛ bi, yɛbɛsan aba wo nkyɛn biom. Yɛda ase. Mepa sɛ ɔyi ɔbɛtumi da wɔn ase paa ɛne mɔtilefoɔ nyinaa. Deɛ waguo no, ɛno ara na wotwa. Sompa, sompa, Okay. Sompa. Enti Peter kyerɛ me, Ghana private schools a ɛyɛ ne nkorabata a ɛwɔ Bono East no, ɔpanin ɛna ɛyɛ assistant secretary, ɛna yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ no. Ɛnkyɛ Yɛn yɛbɛkɔ nyinaa yɛtie sompa. Ɛnkyɛ yɛbɛkɔ yɛakɔfa agodie mu sɛ, but Nana ne brother ɛwɔ ha nti yɛbɛtietie mu kakra. Yɛkɔba presentation so wɔ hɔ. Ɛnɛ so State of the Nations Address, yɛbɛkyerɛ yɛadwen kakra de afa ho na yɛakɔ anim. Kwame, private school issues no, wɔn ɛn capture wɔn nsɛm no yie because papa yi a ɔno no kasa asesei no, if ne nsɛm a ɔka yɛ ne the argument a wɔn de kɔ table so a, respectfully, wɔn ahwɛ wɔn bɛ miss target no. Wahu nea ndi wɔn bɛ miss target no sɛ yɛwɔ aban adeyɛ ɛna yɛwɔ ankorankorɛ. Adeyɛ. Aban na ɛwɔ asɛdeɛ sɛ ɔtete nkurɔfoɔ ɛwɔ nwoma sua mu, ɛna obi nso ankorankorɛ bi so sɛ me nso no 90.7 FM. mede me dwadie ɛbɛwura nwoma sua mu na me nso makɔ akɔte me sukuu. Wahu? Ɛyɛ adwene no yɛ ɔte ne sukuu no, nneɛma a ɔnya firi mu biara no ɛyɛ ne dea. Wahu, aban ne responsibility biara sɛ nyɛ politicians a wɔwɔ Ghana ɛna wɔn ho nwanwa a, aban ne responsibility biara ɛwɔ obi private business a ɔreyɛ mu. Aban deɛ ne sɛ ɔbɛ create the enabling environment ɛde ama obiara business atumi atu mpɔn. Otherwise, yɛanhwɛ ne yie a, Sompa nso operate a media station. Yɛn nso yɛbɛkɔ. Sompa nso bɛtumi apply to government sɛ me nso meyɛ radio. Me nso me radio no ma bie no, mefa nkurɔfoɔ adwuma, me create employment FM. ɛde ma nkurɔfoɔ, nti me so yɛ condition A, B, C, D fa ma me. Wahu na mekyerɛ no? Nti politicians na ɔmo ho nwanwa na nyɛ saa, because obi de ne bɛɛ kɔ private school na obi de ne bɛɛ kɔ public school no, ɛyɛ choice, ɛyɛ choice. Nipa no pɛ ɛna ɔde ne ba. Ɔn sɛ ɔno koraa kasa ne nkasa no mu no, ɔka sɛ obi wɔ sika na obetumi de ne ba akɔ private school na ɔde ne ba akɔ private school. Sɛ nipa no wɔ sika na obetumi de ne ba akɔ private school a, private school foɔ no na ɛyɛ sɛ wɔn hyehyɛ wɔn nneɛma no yie sɛ sukuu fees a wɔn gye wɔ sukuu mu hɔ no ebetumi acater for all other expenses. However, baabi a mene no yɛ adwene yɛ nkwadaa no ɛso bɛteɛ no, because nɔkorɛ paa ne sɛ wobayɛ yɛ nkoranza ha koraa, wɔn a wɔn kɔ private school no, awofo na wɔn ma kɔ private school no, ɛyɛ ne fɛ kɛkɛ ɛna ɛma wɔn ma kɔ, banyɛ sɛ wɔn wɔ sika ntia. Ɛyɛ ne fɛ kɛkɛ. Obi wɔ hɔ ɔprefer sɛ mm. ne ba kɔ private school because fie no a wɔte mu no nkwadaa ɛwɔ hɔ nyinaa kɔ private school ntamu hɔ no nkwadaa no nyinaa kɔ private school nti ɔno no nso pɛ sɛ ne ba ɛkɔ bi. Nyɛ saa deɛ a wɔn a wɔn ma kɔ private school wɔ Nkoranza wɔn yɛ ɛnhyɛ da nyɛ the well to do asikafoɔ mm. ɛwɔ ɔman no mu. Nti mi deɛ I want to suggest sɛ politicians wɔn a na ɛpɛ problem. Mm. Nano education forum yi a wɔn kɔ yɛ yɛ one of the issue ɛba abɔnten ne sɛ aban nko ara ntumi ɛmmɔ education ho ka. Therefore awofoɔ bɛtua bi. Mm. So where do we place? Okay. Nea wɔn kan yi. Wɔn na mekyerɛ no. Anyway, meda ase. Yɛn kɔfa sports mmra. Yɛba a bebree ɛna aka a yɛde bɛbrɛ mo. No ɛba Ɔpare Addo de nsɛm bi nso atumi ato dwa. Ne nyinaa. 93.1 na afei nso watumi ajoine nso anɔpa yi abere a yɛde tip off nsɛm no egu hɔ nso atumi de aba. Yɛnhyɛ nsɛm no ase mfa mfiri Continental Club Masters Hasselfolk wɔn kasamafoɔ Ɔpare Addo na ndura yɛne di nkɔmmɔ na yɛbusa sɛ Ɔpare sisi adeɛ ɛkwan no abie Ghana Football Association kyerɛ mu a on the seventh of ɛyɛ March yɛ starte anaasɛ Ghana Premier League no ɛsan so resume na ɛbɛ yi afutusɛm bɛn ɛna ade bɛma Hearts of Oak fans ɛna afei nso football loving fans a wɔn bɛkɔ stadium akɔhwɛ matches nyinaa. Nea aba yi, um even though it is not good, at least anyɛ hwee koraa deɛ lessons should be learned from it. So that going forward a lot of the things anaasɛ all the things a yɛn nyinaa yɛbɛtumi ayɛ to ensure that such things do not repeat itself, itself again anaasɛ we cannot go into such situations again so that we'll be able to protect lives and um, to an extent properties no. Wɔ ɛno yɛ Ɔpare Addo kasamafoɔ de ma Hasselfolk na yɛgya no kwan na yɛbusa no sɛ Ɔpare sisi adeɛ ah, nkurɔfoɔ yɛ nya gyidie sɛ league ne deɛ ah, baabi ɛkeka kɔ no Hasselfolk ɔmo ntumi ngye saa nsɛm yi wofa ne sɛn? So sɛ we have played the final match obi bɛka sɛ ɛnyɛ yɛn na yɛgyeeɛ, Mister A na gyeeɛ anaasɛ Mister B na gyeeɛ no, I am sure where we find ourselves now, the focus still remains the same, yɛfa no game after game to make sure that um, yɛbɛyɛ much more consistent in terms of performance, in terms of results, better than we were in the first round. Ɛno yɛ Ɔpare Addo, ɛyɛ kasamafoɔ de ma Continental Club Masters Accra Hasselfo na ɛde saa nsɛm no nso to dwa wɔ abere a GFA de ato dwa sɛ Ghana Premier League no ɛresan so resume. Na Alexander Manu yɛ Ashanti Regional Circles Chairman de ma Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. Ɔno nso yɛne no di nkɔmmɔ na yɛbusa sɛ Chairman, asisi adeɛ aba ni o, na Kɔtɔkɔfo mo nso mo sɛe? Sɛ league no resume a, na sɛ yɛpɛ sɛ yɛhyɛ gyina pole animuonyam paa deɛ a, ɛwɔ sɛ yɛba stadium in our numbers. Na sɛ wohwɛ Pole's advocation a, anaasɛ nsɛm a na wɔka da bi wɔ radio so a, na ehia a na ehia no paa ne sɛ supporters bɛhyɛ agoprama no so ma. Sɛ league no resume a, na sɛ yɛpɛ sɛ yɛhyɛ gyina pole animuonyam paa deɛ a, ɛwɔ sɛ yɛba stadium in our numbers. Okay, nti ɛno Na sɛ wohwɛ yɛ Pole's Alexander advocation. Manu, ɔno Ashanti Regional Circles Chairman ɛna ɛde saa nsɛm no to dwa. Ɛna yɛbusa no sɛ sisi ano chairman Pole deɛ wanya kɔ na Asante Kɔtɔkɔ players no ɛdeɛ ɛna wɔn nya nfama Pole. Okay, nti yɛbɛhwɛ na afei nso no uh, voice no yɛ ready a yɛde ato mu ama mo. Ɛno ɛyɛ Alexander Manu Ashanti Regional ɛyɛ circus chairman ɛde ma Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. ɛna ɛde saa nsɛm no ato dwa. Na Kumasi Asante Kɔtɔkɔ wɔn de release nso atumi aba abɔnten. Wɔn kyerɛ mu a ɛyɛ adeɛ sɛ GFA enhanced protocol ɛyɛ uh, security measures a wɔn de agu akwan mu no sisi a wɔn agye ne nyinaa atum a wɔn di so kamakama. Ɛno ɛnam so ɛna woyɛ Asante Kɔtɔkɔ supporter tie sisi a no wokɔ Kumasi Baba Yara Sports Stadium a Green stand ɛyɛ Asqua end of the field no. wɔn de hɔ ama away teams a wɔn ne Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɛbɛbɔ game ɛwɔ Kumasi Baba Yara Sports Stadium. Nti woyɛ Asante Kɔtɔkɔ supporter a, ɛfiri nnɛ de kɔ yi, wokɔhwɛ Kɔtɔkɔ match a, baabi a wobɛtumi akɔtena no yɛ yellow stand anaasɛ red stands hɔ, na mmom green stands hɔ deɛ, ɛyɛ only for ɛyɛ away teams nso wɔ hɔ. Ɛno yɛ Asante Kɔtɔkɔ. Na sisi ano, regions no nyinaa, wɔayi representatives a wɔba bɛhwɛ, na afei nso enhanced protocols no, wɔa-educate wɔn fans no. Ashanti region, Alexander Manu, Samuel Owusu Akosa, Felix Kwaku Anɔ, Kwabena Asumin, Stephen Sasu, Anthony Twum Barima, Francisca Aboagyewa, ɛna afei nso Commander Griffiths. Wei na woba Ashanti Region a, mpanyinfoɔ sɛ wɔn educate Kɔtɔkɔ supporters on enhanced safety protocols no. Wokɔ Mono Ahafo a, ɛyɛ adeɛ sɛ Doctor Kwadwo Adɛɛ, ɛna afei nso Central Region no yɛ Nana Frimpong, Eastern Region yɛ Richard Marfo, Greater Accra yɛ Seth Nii Darko, ɛna Northern Region no yɛ Tijani Nyadia Karim, Volta Region yɛ Honourable Yao Tamaklo Ladi, ɛna afei nso Western Region no yɛ Emmanuel Kumi. Wei yɛ anamontuo a Kumasi Asante Kɔtɔkɔ wɔatu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a league no resume a biribiara nso bɛkɔ yie. Asante Kɔtɔkɔ IMC no san de afutuo ama supporters nyinaa sɛ wɔbɛsrɛ wɔn a sisi a wokɔ stadium a kɔmpɔto ho na afei nso Mmara a yɛde agu akwan mu nyinaa no, di so kamakama sɛnea ɛbɛyɛ a ɛbɛboa nso ama biribiara nso atumi akɔ yie. Ɛno yɛ ayɛ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ release a wɔn nso de aba abɔnten. Away from that na yɛnkɔ Yaya Muhammed, aberanteɛ wei wasi akan de ama Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, Aduana Stars ne teams ahodoɔ wɔ Ghana Premier League no mu. Ɛno na ɛkɔbisaa Yaya Muhammed sɛ, Yaya, na woyɛ player na wosom Club na wosom no yie a, mfasoɔ bɛn na ɛwɔ especially Kumasi Asante Kotoko? Ɛɛ sɛ players bebree abɔ kɔtɔkɔ ba wobɔ wɔn din a yɛn nkae. Yeah. Ba wonya wonya bɔ Yaya Mohammed yi pɛ obiara bɛka sɛ ah deɛ ɔbɔɔ kɔtɔkɔ no anaa. Absolutely. Oh, ɛɛ nti no sometimes na yɛ mmɔdenbɔ ne som na ɔba abɛsom team no ahaa ɛde ama kɔtɔkɔ no because me me sei a mebaa kɔtɔkɔ na maso yɛ den paa yɛka stubborn a maso yɛ den papapapapa but when it comes to the game na supporters no know sɛ mesom team no yie ɛyɛ deɛ hia ansa makɔyɛ deɛ fata ɛɛ deɛ ɛmfata ahaa when off the pitch no deɛ wogyaa me a mɛtumi alidi me life a mepɛ biara but me training time ɛne me ball no deɛ memfa ndi agorɔ koraa nti no woba na wobɛsom kɔtɔkɔ no yie a ɛna ɛnyɛ kɔtɔkɔ nko a team biara. Ɛno yɛ Yaya Muhammed, former Kumasi Asante Kɔtɔkɔ player, Aduana Stars player na ɛde saa nsɛm no to dwa. Na Yaya wo se w'asoɔden no ɛboa wo na ammoa wo a, afutusɛm bɛn na ade bɛya up and coming players ɛna afei nso young players a ɔmo ɛɛba no? Papa ndɛ metse yɛ yi sei saa suban no a ɛyɛ na maso yɛ de menkɔ ha na wokɔ ha na menyɛ sei and if sɛ wodi bɔ akyi a you know what I'm saying me nyi akyi na mewie me career no mehu sɛ ammoa me ɛwɔ nneɛma bebree ho nti me mehu young one Sɛ mede yɛɛ dɛn? Mede yɛɛ afutuo de maa wɔn, mede me ara me ho yɛɛ afutuo de maa wɔn sɛ suban bi na mebɛdane wei kɔtɔkɔ. Because kɔtɔkɔ bie ne hɔ a ɔbɛtumi aka sɛ Yaya nnim bɔɔl no bɔ, but n'aso nyɛ den. Sɛ yɛapɛ anigye, Yaya yɛ sei, wate aseɛ, but bɔɔl deɛ ɔbɛyɛ dɛn? Ɔbɛbɔ ama wo. Nti yɛsan de saa adeɛ no bata sɛ ɛbɛha wo, but wobɛfii sɛ bɔɔl no a wonim bɔ no nti no wonhu. Ɛno yɛ Yaya Muhammed ɛna ɛde afutuo ɛma ɛyɛ young ɛyɛ players a wɔn nso esi akan no about ɛyɛ certain behaviour. Na Yaya asɛ Black Stars no yɛdidi yɛ din ho Reverend Osei Kofi mo ɛne ɛyɛ tete nneɛma no a yɛyɛɛyɛ no ɛno ara na yɛda so ɛdidi ho na yɛsɔre a yɛyɛ African Brazil no deɛ deɛ Yaya current players yɛ deɛ na abɛka akyerɛ wɔn. We are not doing the right thing when yɛyɛ the right thing na the African Brazil na yɛkyerɛ no ɛbɛgyina but now. Okay, ɛno ɛyɛ Yaya Muhammed ɛna ɛde saa nsɛm no nyinaa ɛnso ɛto dwa no. Ɛyɛ Ransford mo mɛboa me na mo ama me ɛyɛ uh, release no a Ghana Football Association ɛde aba afa Ghana Premier League no ho sisi a ɛyɛ confirm. On the 7th of March to 10th March, Ghana Premier League resume back na ɛresume a ɛyɛ week 23 matches no ɛna yɛde resume Ghana Premier League no. Ɛna afei nso outstanding matches no, week 20 matches no, ɛyɛ Tuesday, Thursday, March 18th to 20th, ɛna ɛno nso ɛbɛtumi aba so ɛwɔ Ghana ha sei. Na afei nso match week 21 fixtures no nso ɛbɛba so April 1st to April 3rd, ɛyɛ Tuesday and Thursday, ɛna saa matches no ɛnso ɛba so. Ɛna match week 22 ɛno nso ɛbɛtumi aba so April 15th to 17th, 2025, ɛna ɛno nso ɛbɛtumi aba so. Nti wei ɛyɛ adeɛ sɛ Ghana Premier League no, GFA ɛkyɛ mu a date a yɛde bɛ resume no, yes, ɛno ɛna ɛda wo screen no ɛnso ɛso no. Na wɔ the MTN FA Cup quarter finals no, draw no nso ɛbɛtumi aba abɛtɔ dwa na biribia ɛtumi ayɛ kama ɛwɔ MTN Press Center ɛnso ɛwɔ Ridge, Accra, on the 7th of March anɔpa 11 a.m. ɛna ɛyɛ quarter finals draw no ɛnso ɛtumi ɛba so. Nti the likes of Bechem United, Karela United, Bibiani Gold Stars, True Democracy ɛne Kick Golden Kicks ne Park Academy mu nyinaa no, wɔn bɛhwɛ opponent a wɔn bɛhyia wɔn. Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, ɔmo nso ɛne 11 Wise, outstanding match a ɛbɛba so ɛwɔ Kumase Baba Yara Sports Stadium no, mpanyinfoɔ afixe date no, ɛyɛ 12 March. 12 March ɛna Kɔtɔkɔ ɛnso ɛne 11 Wise MTN FA Cup game no, ɛno nso ɛbɛtumi aba so. Ne nyinaa ɛnso ɛyɛ anamontu a mpanyinfoɔ ɛtu afa Ghana Premier League a yɛsan so ɛresume ne MTN FA Cup no ɛnso. Away from that, na yɛnwura National Sports Authority ɛwɔ Asante mantam mu na yɛni nkɔmɔ kakra ɛmfɛmfiri hɔ. PRO ɛde ma Ashanti Region, National Sports Authority, Madam Patience, yɛne ne di nkɔmɔ ɛde ebusa sɛ, maame, na yɛsi ɛka bi ɛda National Sports Authority ɛsen sɛ yɛbɔ Angola game no, bɔ yɛn mu nkyɛn kakra. From Angola match, yɛbɔ Angola Black Star, Black Star Angola, yɛbɔ wɔ Kumasi. Yɛ sika besi ɛnɛ yɛn nsa nkan awo sɛ meka kyerɛ sɛ yɛ generate a yɛde kogu consolidated account mu na aban ate ne percentage ne wa reimburse yɛn, but ɛmma yɛ hɔ direct, ɛbɛkɔ head office ansa na head office fo issue check na ɔmo are asɛnde sika no ama yɛn. So until sɛ yɛbɛ yɛn nsa bɛka yɛ sika no, yɛnni sika. Ɛna bill no nso so no, at the rate a bill no ɛba no, wodwen ho a wonte ase. Event wɔ hɔ, event ni hɔ, bill ba. Well, ɛno ɛyɛ Madam Patience Mensa ɛna ɛde sansɛm no to dwa no. Yɛwie ne yɛbusa ne sɛ, maame, yɛ CAF ɛgye yɛ license efiri yɛn nsam, Kumase Baba Yara Sports Stadium, ɛno nso ma yɛn nkyerɛmu kakra, deɛ na ɛkɔfa saa asɛm wei bae. Ne deɛ ɔmo aka ɛna nea na ɛsɛ sɛ yɛ create no, yɛ create yɛ ebi mu wɔ hɔ nso so a ɛdɔɔso. Nti others no, what are they doing about it? Wokaa na akɔyɛ political talk ɛne ade, so we are still waiting for them up, until sɛ ɔmo ara bɛsɔre ɛbɛyɛ saa nneɛma no deɛ, we cannot do anything about it. Okay, nti no yɛ maame Madam Patience Mensa, akasamafoɔ ɛde ma National Sports Authority Asante mantam mu, ɛna ɔde sansɛm no to dwa. Na yɛkɔ no, ɛna yɛbusa maame sɛ, maame, yɛkɔ na wo se ɛka bi sen sɛ yɛn bɔ Angola game no wie sisi a new sports minister ba, Honourable Kofi Adams abaayɛ no, moto anamɔ bi afa ho. Afei na aban nso so ɛyɛ ne changes nkakra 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 nkakra, nti ɔnto nso ɔbɛyɛ awie ɛ nneɛma bɛyɛ normal, yɛbɛnya director general ɔbɛma yɛ directive seeseeseesei ne deɛ yɛbɛkɔ so akonkɔn wiem saa, because nansa yi akora yɛ yɛ yɛma minister letter sɛ yɛ challenge, major challenge a yɛwɔ ɛni, nti na ɛka ɔnhwɛ ma yɛn. But as at now, menyi ni sɛ mmuayɛ bi aba ne anim sɛ ɔbɛhwɛ. Okay, nti no ɛno ɛyɛ. Ashanti Region NSA kasamafoɔ Madam Patience Mensah ɛna yɛne no di nkɔmmɔ no. Na ɛyɛ adeɛ sɛ teams no gu so a ɛreboaboa wɔn ho ɛndra a ebinom ɛbɔ ayɔnkofa akansie. Baabia ne Gold Stars ɛndra a wɔn ne Sahwi All Stars ɛbɔ ayɔnkofa akansie. Akansie no baa n'awie no na kyerɛ sɛ Gold Stars ahyɛ mmienu ama Sahwi All Stars Division One side no wɔn ahyɛ mmiɛnsa. Mmeranteɛ mmienu a ɛhyɛɛ Gold Stars goal no yɛ Takyi Kakari ɛna afei nso Eric Bosomtwe. Wɔn na ɛnyaa goals no nso de maa ɛyɛ Baabia ne Gold Stars. Hearts of Oak wɔn nso ne ɛyɛ Black Satellite nso bɔɔ ayɔnkofa akansie. Akansie no baa n'awiei no, Satellite anhyɛ bi, saa nso na Hearts of Oak nso antumi anhyɛ bi wɔ ɛhɔnom. Na saa game no, ɛyɛ adeɛ sɛ technical adviser de ma Ghana Football Association ɛna afei nso director of football Winfred Shaffer ndra na ɔno nso wɔ game no ase na ɔne Black Satellite technical team no nso tumi didi nkɔmmɔ a wobɛhu sɛ images no bi nso da wo screen no so kamakama. Ne nyinaa yɛ anammɔntuo a ɔretu sɛ Ghana League no biribia nso bɛtumi akɔ na afei nso adwuma a GFA de ahyɛ ne nsa no, yes, video no na ɛda so no, papa no a oburoni no ɔno na ɛyɛ technical adviser ɛna afei nso Ɔyɛ Director of Football de ma Ghana Football Association, Mister Wilfred Shaffa, ɛno nso ɛno no. Na yɛwie nsɛm no no, Ghana Premier League no Goal of the Month of December, aberanteɛ a yɛfrɛ no Mawuli Wayo Hasselfolk, yes, the super sub, saa na mefrɛ no, aberanteɛ no ɔfiri bench baeɛ a na ne ho ɔhu paa, ne goal a ɔtumi hyɛ de maa Hasselfolk no, ɛno ɛna ɔde gye Goal of the Month against Accra Lions wɔ Soga Kɔpɛ ɛna Mawuli Wayo nso firi bench bɛnyaa saa winning goal wei de maa Hassle Folk nso wɔ hɔ nom. Enti ɛno so na yɛbɛgyina de afisɛm no nyinaa asi ha na afei nso yɛn nua Cinco Di Mario nso atena ase na ɔde amanɔne nsɛm no nso atumi de abɛyɛ. Cinco, biribiara yɛ fine na anɔpɛ yi? Orlando, biribiara yɛ fine paa. Ah, na nkurɔfoɔ bi wɔn se wɔn yɛ camp new boys. Na the way a wɔn wɔn enjoy some passports papa papa. Okay, wɔn wɔ nfa. Ah, wɔn wɔn wɔ ɔboase ne ne mpatem hɔ. Oh, okay. Nti ɛna anɔpɛ yi deɛ, ah, camp new boys. Wɔn se wɔn monitor wo. Nti ama no ne nsɛm no. Wɔn wɔ ɔboase yɛ wɔn. Liverpool 13 points. Ah, o se Ɔmo abie gap no. Ese dɛm sɛ ɛyɛ ayo baa no sa. Arsenalfoɔ no bɛtwɛn next season. Ese deɛ wɔn bɛtwɛn. Okay, Singo, yɛ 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 yɛn kɔ yɛn kɔ bra. Okay, bransa so na anɔpɛ yɛ kɔ na afei yɛde amono ne nsɛm a yɛaboa no de ato w'anim live on Sompa TV, live on Sompa 93.1 FM ɛna anɔpɛ yi. Na maame nfa nto dwa sɛ nnora matches ahodoɔ pii naa no nso atumi ba so. Saa matches ɛtɔ dwa no nyinaa no yɛde ho nsɛm de ba. Manchester United team no ɔkɔ Premier League no mu a wɔhyɛ ɛka no mmiɛnsa ama Ipswich Town team no wɔn nso ate ka no mmienu. Maame nfa nto dwa sɛ after the game ɔpanyin a yɛfrɛ no sɛ Ruben Amorim a ɔno ngan manager de ma Manchester United boboko no wɔdi nkɔmmɔ de nsɛm pii to dwa de fa game a Manchester United team no hyɛ ɛka mmiɛnsa a Ipswich Town team no ɛte ka no mmienu. Yɛntie nsɛm a manager yɛfrɛ sɛ Ruben Amorim ɛde to yɛn anim. Of emotions, feeling a bit frustrated, but also relief that you get the 3 points. No, today I'm not frustrated. With the situations of the game, of course, you, you get a little bit frustration because we were controlling the game. We suffer a goal, one mistake that can happen. But since the first minute, I felt that the players were fine. Were trying to play. We managed to score 2 goals, and then the send off changed a little bit the game. But the fight that the guys showed, and especially the our fans, help us a lot. So I think we fully deserve the 3 points today. Speaking to Bruno Fernandes just a couple of minutes ago, he said it feels as though are really, really hard. But that is natural in every profession. You need to suffer in some moments to enjoy the good moments also. So we have to pass this moment. We have to think just in the next game. Sompa FM. Yes, ntɛnu yɛ nsɛm a Manchester United manager owura fɛn sɛ Ruben Amorim de to dwa after the game ɛna nɔpɛ yɛde ho nsɛm de ma mo na ɔhu sɛ Tottenham Hotspur team no wɔn nso atena fie ma Man City kɔhwɛ mɛka baako a wɔn ante mante after the game Tottenham Hotspur manager owura fɛn sɛ Ange Postecoglou so kasa de fa game a wɔn tena fie ma Man City ɛkɔhwɛ wɔn wɔn aneɛ no ho. Ange, what are your thoughts on that? Could you have got more out of the game? The whole second half and Just missing a missing a goal to get something out of the game. There's some VAR controversy at the end there. Obviously, they don't get the penalty. Uh, you nearly go up the other end and, and score an equaliser. Fine margins in this game tonight. Yeah, I don't know what the VAR was about. I think if it takes that long to figure out something, I thought it always goes with the referee's decision. Anyway, um, I hate standing around. I'd rather watch football. Yes, ɛno yɛ nsɛm a Tottenham Hotspur manager ɔwɔ ɛfɛ no sɛ Ange Postecoglou de to dwa ɛna nɔpɛ ɛde ho nsɛm de ma mo na ɔn sɛ Liverpool team na nora wɔn ɛhyɛ ɛka mmienu ma Newcastle United team no wɔn antimi ante Liverpool manager yɛfɛ no sɛ Arne Slot ɛkasae ɛde fa game a Liverpool kɔ so mɛka no mmienu a wɔn antimi ante yɛntie nsɛm a Liverpool manager Arne Slot ɛde to yɛn anim. On a, a different bird's eye view today, did you like the ones who started, also the ones that came in? So again, not only a very good team performance, but a very good squad performance. Dominic Szoboszlai, first time he scored in back-to-back Premier League games. Uh, they should because it was an important goal and a good goal. But I think what what helped the team even more than him scoring a goal was the amount of times he wins the second ball, he wins the ball back for us, he runs for two players. So it's um, that probably deserves even more credit than him scoring a goal. But it's nice that he starts to score scoring goals as well because that in the end is also what you need to do if you are an attacking midfielder that wears wears the Liverpool shirt. That is 11 points from Wei ne nsɛm a Liverpool manager Arne Slot de too dwa n'anɔpa yi. Yɛde wo nsɛm ade ma no sɛ Man City bɔbɔko no nansa yi ɛnoɔma nkɔ yɛ mfa ma team no koraa no a wɔn bɔ mmɔden kɔ away kɔhyɛ 1-0 na after the game Pep Guardiola di nkɔmmɔ pii ɛde fa game no yɛntie nsɛm a Man City manager Pep Guardiola ɛde too dwa after the game. We had too many clear chances and that you know for the quality that you have you have to convert and unfortunately it could not happen and always it's more difficult we knew in the middle of the second half we were going to suffer but we did it the guys fight fought uh, uh, a lot and yeah really pleased because always here is a difficult difficult place to come yeah we, we thought Erling Haaland got his second goal at the end there obviously some VAR intervention Yes, ɛno yɛ nsɛm a Man City manager Pep Guardiola de to dwa anɔpa ɛde ho nsɛm ɛde to dwa de ama tiefoɔ ɛwɔ dwumadie so na Newcastle manager a yɛfrɛ no sɛ Eddie Howe nso after sɛ um, Newcastle atena fie ama Liverpool akɔhyɛ mu 2-0 no ɛde sɛ Newcastle manager yɛfrɛ no sɛ Eddie Howe nso de nsɛm sei ato yɛn anim. Don't track the man into the box. We don't mark him tightly enough. And from there, it's always difficult when you concede here. Then we're in the game, we're fighting and scrapping to try and get that next goal, and, and then we do exactly the same thing. We don't mark tightly enough in the box, simple pass into it, and good finish from their perspective. But two really soft goals. Callum Wilson did have some chances going forward against him in those decisive moments. Um, take those chances when they came. I think they're they're not easy opportunities. Um, I thought he played really well tonight. He led the lane, led the line well, worked hard. Typical Callum performance. Um, he'll back himself on another day maybe to get a goal there. I think he went off down the tunnel. Is his head okay? Wei ne nsɛm a Newcastle United manager fɛ no sɛ Eddie Howe de to dwa na anɔpa ɛde ho nsɛm de ma mo. Arsenal so ne Nottingham Forest game no, obi antimi amfa bɔɔl anto ne yɔnko atenam na after the game, owura fɛ no sɛ Nuno Espirito Santo de nsɛm pii to dwa de fa game a Arsenal ne Nottingham Forest team no de bɔ ani a obi antimi amfa bɔɔl anto ne yɔnko atenam. Did okay, would you go with it? But you went with a four. What was the reason for that? Did you, that? Did you need more bodies in the midfield area today? Today, because I know you went to a five. Yeah, with yeah. A, so I, I, so Merino playing in that position, there's no need to an extra body. So the overload will be in the midfield. So it drops. It's about containing the midfield. Yeah. Okay. Yeah. yeah. yeah just Wei ne nsɛm a Nottingham Forest manager de too dwa ɛde ho nsɛm ɛde ma mo. Na Arsenal manager Mikel Arteta nso kasae after the game. Yɛntie nsɛm a Mikel Arteta ɛde too dwa. We have a few days now before the, the PSV game, so that's the time to do it. FM. So what can you change? There's not yeah, huge I'm gonna, team points. It's about us. It's about winning. No, it's about our games. That's the only thing we can control. It was the same a week ago, 10 days ago, two months ago. That's the only thing we can do. How are the players in there? Have you spoken to them? How, what's the Wei ne nsɛm a Arsenal manager fɛn sɛ Mikel Arteta de to dwa ɛna no pɛɛ de ho nsɛm de ma mo ɛwɔ dwumadie so na ho sɛ Manchester United team ɛno a wɔn akɔhyɛ 3-2 against Ipswich Town yɛntie nsɛm a. Manchester United manager owura fɛn sɛ Ruben Amorim ɛde to dwa after the game. Let's think in the moment we, we won this this game. Let's prepare for the, the, the next one. A difficult night for Patrick, as you sort of alluded to there. Um, do you worry in case maybe you think he's not ready for this level yet? It's only been a couple of games that he's that he's been involved. It's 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 ready because he proved um, the last game, and um, any any player here can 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 have a mistake like like today, Patrick, and then the sent off. Uh, he, he wants to play the ball. Maybe he's uh, a little bit. Um, harsh uh, the way he, he, went for the ball, but um, he's clearly ready for. Uh, he's inexperienced, but he's ready for Premier League. But uh, people judge right away. So last week. nsɛm a Manchester United manager ɔwɔ ɛfɛn sɛ Ruben Amorim de to dwa na nɔpɛ yɛde wɔn nsɛm de ma mo na Harry Maguire ɛne Bruno Fernandes wɔn yɛ players wɔn si akan ɛde ma Manchester United bɔbɔko no wɔn nso kasa de fa manager fɛn sɛ Ruben Amorim yɛn tie nsɛm a two players ɛde to dwa. Important. We found ourselves in a difficult position this year, and um, coming into the game, we knew it was a big game for us. We had to change our home form around, and um, we obviously give them a goal. Um, obviously, a poor mistake on our behalf, but and then we took control of the game, and I felt like we was playing really well. We were playing some of our best football probably of the season, especially in that first half, and then to lose a man again in I think that's three in our last um, two months or so. So we made it difficult. We knew the second half would be tough, um, and obviously we scored from a set play, which was, was really important and managed to hold on in the end. wei ne nsɛm a two players ne to dwa na nɔpɛ de ho nsɛm de ti Orlando yɛn fɛn si ɛbɔ 9:30 yɛbɛba na afei yɛde full time de de aba na biribi ayɛ fɛn ti yɛn fɛn si ɛbɔ 9:30 yɛbɛba na yɛde full time na abrɛ ti fo. Okay, fans, uh, Cinco yɛbɛdɛ wɔ ase nti no 9:30 hyia yɛ ɛwɔ full time no so nɛnɛ uh, interview kɛseɛ paa ɛwɔ efie ha se nti no o de stick and stay 9:30 we will back we are taking over Sompa Sports. Mommy, mommy. Yes, my daughter. Mommy, I didn't know to property washing machine. Hey, papa say. Sompa nie, ɛnwom nie, sompa nie, kaseɛbɔ nie, sompa nie, ɔsom papa nie, sompa nie, radio nie, yabɔ yaba, sompa sompa, sompa sompa. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ɛka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonɔne, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ. Naano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no, na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ, na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, Diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiaa wɔn wɔ hɔ. Wɔ Nkoranza, yɛne Presby Bank no di animhwɛ. Yɛbɛn Children's Park, Techiman, yɛwɔ Ɛnka ne GN Bank dan no mu. Yɛbɛn Police Station no wɔ Sunyani kwan so, ɛna Kumasi, yɛwɔ Ahwea Overseas, yɛbɛn Alpha Radio anaa Timber Market. Frɛ yɛn wɔ 0544 66 44 10, 21st Clinic anaa. Wɔn yɛ sciatica expert. Hello? Hello Kofi, mabedu Nkoransa o, na mayɛ wild, cash a ɛwɔ me ho nyinaa sa. Wo nua m'ani abere, menni sika. Sɛ meyɛ m'adwene sɛ nka mebedu a, na nka makɔ Fidelity Bank na makɔyi cash kakra ato me ho, na nka masɛnde sika nso kakra ama Akosua. Nso mebaeɛ, Fidelity Bank, ebi nni ha. Mobile money nso mewura baabiara a, yɛse cash nni hɔ. Oh, sɛ ɛwɔ sɛ nka wofrɛ me ntɛm. Hwɛ, ma menkyerɛ wo. Bisa sɛ wopɛ Bɔgyebɔ Ventures. Bɔ deɛn? Bɔgyebɔ Ventures. Ɛhɔ nko ara na yɛyi sika san sɛnde sika dodoɔ biara a wopɛ. Oh yes, mobile money deɛ network biara wobɔɔ number no ara na ɛda mu. Ɔtɔn recharge cards ɛne sim cards, ɔyɛ transfer ɛna ɔsan register sim cards network biara. Ei, ɔyɛ wei nyinaa? Hwɛ, na yɛasi ma wie. Bɔgyebɔ nko ara na ɛyɛ Fidelity Bank ɛne Ecobank agent ɛwɔ Nkoranza ha. Sɛ wobue account, wosɛnde obi sika, anaasɛ worekɔgye sika de afiri wo Ecobank anaasɛ Fidelity Bank account mu no, kɔ Bɔgyebɔ Ventures. Ɛmfa ho ne bank a obi save, wobɛtumi asɛnde sika ama. ama no wɔ Bɔgyebɔ Ventures. Oh wow! Yi switch no nso so yɛ adwuma. Nkoransa Bɔgyebɔ Ventures wɔ Adinkra ase, Edwa Abonsan no nkyɛn pɛɛ. Meda ase me nua. Frɛ Bɔgyebɔ Ventures wɔ 0248 089 463. Bɔgyebɔ Ventures. Afe wei nso, masan agye Best Farmer no biem. Na amanfoɔ nte aseɛ deɛ nti a da biara me nnɔbaeɛ so frɔmfrɔm, na ɛso abibira, na mete so dodoɔ. Na sɛ ɛba ne mmoa yɛn nso so mu a, me mmoa no ase redɔre, na ɔnyini frɔmfrɔm. Me secret no nyinaa ni, akuafoɔ nyinaa ntie, na wɔntie n'aso pa mu, na wɔatumi agye abasobɔdeɛ yi bi. Vital 05 na mede di me kua adwuma nyinaa. Na Vital 05 yɛ nnuanennuro a ɛboa asase, ɛboa nnɔbaeɛ, na ɛboa ma okuani nya sika ntɛm. Animdefoɔ ayɛ nhwehwɛmu ahunu sɛ Vital 05 yɛ nnuanennuro bi a ɛboa asase na ɛdane asase ani, ɛbɔ nnua no nhini ne nnua no ankasa ho ban. Secret no nyinaa nie, enti okuani a woyɛn mmoa a wonhu soɔ, wo mmoa no nyini frɔmfrɔm, wo a wodɔ atosodeɛ a ɛnkyɛ na awu, anaa woyɛ kookofuo, tutu mmirika na kɔhwehwɛ Vital 05 akyiri akwan. Bogɔ so ne ne ntweaso, Yɔnkopa Agrochemicals. Philobed Agrochemicals, Sɔfo Maame, anaa Israel Asase Ventures, Prestea, All is Well Agrochemicals, Akuafoɔ Nti, ɛna Hawa Agrochemicals, Bɔɔdeɛ Dɔmpem, Peacemaker, Abraham Ofori Agrochemicals, Dunkwa Ɔnɔfe, Manso Amanfi, Israel Nsase Ventures, Asankragua ɛne ne mpɔtam. Monkɔ Gyae Saa Yɛ Agrochemicals. Vital 05 Adupa yi, Tobio Honourable Antwi Boasiako hɔ wɔ Asua no, Agya Sɛɛ nkyɛn wɔ Ayerɛdɛ, Alpha Omega wɔ Nkoransa Old Market. Francis Tewi Agrochemicals ne nkorabata biara a ɛbɛn wo, wo nsa bɛka adupa yi. Frɛ Vital 05 foɔ wɔ ahoma yi so, 0243 852 751 anaa 0242 263 780 ɛna 0241 531 526. Kae sɛ Divine Winners ne NKO Agrochemicals na akɔfa Vital 05 aba sɛ okuani wobɛdidi pɛkyɛɛ. Vital 05, nnɔbaeɛ mogyaduro. Kwabi Senior High School mpanin se wofiri nsɔkɔkyim dua twan akyi kɔfa kontonkroma so nkuntumfidie na wode kwaebiretuom ahomakyɛmfoɔ mpo bɔ wo nyansapɔ no a, ɛyi ɛho ne ahan ma ayuo ne atwe yi akyea wɔ kwaeɛ ase. Ɛno nti awofoɔ ne ahwɛfoɔ, sɛ mosiane Kwabi Senior High School ho a, ei, ɛneɛ na ɛte sɛ deɛ wode kɛntɛn kɔ nsuo na ade sɔneeɛ sesa. Kwabi's Educational Complex yɛ a ɛfiri Crèche, Nursery, KG, Primary ne Junior High School no na seesei deɛ wɔde Senior High School no aka ho no. Ɛɛ ne nyinaa ne sɛ Kwebis Educational Complex foɔ no yɛ adeɛ, ɛno nti Ghana Education Service ani ku wɔn ho paa. Na wɔn nhyehyeɛ pa a wɔde abue Senior High School yi, ɛno nti na wɔrehyɛ amansan nyinaa bɔ sɛ wɔba twerɛ wɔ Kwebis Senior High School a, Tertiary, straight! Awofoɔ ne ahwɛfoɔ yi, moabisa na Nyankopɔn adom moanya, ɛno nti ka ho ɛ na admission ɛrekɔ so. Adesuafoɔ a ɛfiri SHS 1, 2 ne 3, wɔnom courses no yɛ General Arts, General Science, Home Economics, ne Business. Transfer ne obi a watena fie akyɛ nso, wɔgye wɔn. Wɔnom wɔ hostel facility ma wɔn a ɛfiri akyirikyiri ne bɛnkyerɛ. Na ɛba no wɔn Senior High School aborosan no deɛ a, hɛhɛ, wo kɔn bɛdɔ adesua kɛkɛ. Kwabi Senior High School akyerɛkyerɛfoɔ no abɛn kitasuahunu so wɔ adekyerɛ mu, na wɔnim n'apɔso n'apɔso a wɔbɛkyerɛ wo ama wɔatwa w'ase no simple. Kwabi Senior High School wɔ Nkreza New Magazine, Techiman Road. Wofiri Kwabi's Educational Complex pɛ na wokɔ Kwabi Senior High School anaa frɛ wɔn wɔ 024 887 6028 ɛne 0553 95 9997. Kwabi Senior High School, Center of Knowledge. Nhwehwɛmu mapa abɛda adi sɛ, sɛ woyi yadeɛ bi te sɛ diabetes ne mogyaborosoɔ firi hɔ a, saa yareɛ yi a ɛdidi soɔ yi yɛ yareɛ a ɛha Ghanafoɔ adwene pa ara, sisi yadeɛ, ayamtim ɛna kooko. Kooko yɛ yareɛ a sɛ ɛba wo so a, wonni anika ne anigye wɔ abrabɔ mu. Na 3A Koo Capsules no, yɛahɛ da ato yɛn bo ase na yɛayɛ sɛ, sɛ wonom aduro no a, kooko no afifiri wo yam, afifiri wo hene fa, ɛbɛyi deɛ afiri hɔ. Mennim saa berɛ baabi a wɔyɛ a wote me nka, ɛna mennim onipa bi a kooko ha no, ɛna mennim baabi a kooko no de wo akɔduru. Anikasɛm ahintasɛm a saa berɛ yi a wote me nka yi mede ma wo no sɛ, edin no yɛ 3A Koo Capsules, yɛ a ɛyɛ Kooko Master. Mesrɛ wo tie na hyɛ no nso. Baabiara yɛ a wowɔ wɔ Ghana ha sei no, gye yɛn number yi na frɛ yɛn, 0546 107 107, 0546 107 107, 0546 107 107. 3A Koo Capsules aduro yi yɛ ɛyɛ Kooko Master yi. Mo a mowɔ Takyiman ne ne mpɔtamu, momfa mo ani nkyerɛ Efa Fɔdwoɔ ɛna afei nso Gordon Amankwaa hɔ. Ebia mu nso, Nkoranza ne ne mpɔtamu, Africa Herbal, Evelyn Amekɔ Pharmacy yɛ a ɛne Black Man Washing Bay no di nhwɛanimu. Ahofadie Herbal, Amos Efa Chemical ɛna Abibiduro Depot. Woretie Sompa 90.7 FM. Deɛ waguo no, ɛno ara na wotwa. Sompa, sompa, sompa. Pa Thomas ɔse sika yɛ mogya. Nokorɛ ɛno deɛ ɛyɛ nokorɛ paa. Sika ɛyɛ mogya. 47 after 7 Sompa 90.7. Adeɛ kyea bia so nie. Facebook no yɛ Sompa 90.7. Ana afei YouTube no yɛ Sompa TV. Bɛtumi ahwɛ tie hɔ deɛ ɛkɔ so biara. Ɛnɛ ɛna ɔmampanin ɛde nkan de ato dwa sɛ State of the Nation's Address ɔde ba abɛto dwa ɛnɛ nti yɛbɛdi ho nkɔmmɔ kakra yɛwie a afei yɛwɔ presentation ɛwɔ ha ɛɛ maka kyerɛ sɛ ɛnɛ yɛbɛhwɛ 7 weeks ni a ɔmampanin John Dramani Mahama ɛne n'aban ɛbɛbɛsɔ ɛyɛ Ghana ɛmu yɛsi sika bi a wagyeɛ ɛho presentation wɔ ha a yɛbɛhwɛ ne yɛdi ho nkɔmmɔ ma deɛ gu so ɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi anya mpanimfoɔ na yɛahwɛ ɛnɛ so na ɔmampanin John Dramani Mahama de ba expectations no te sɛn deɛ ne deɛ na wosusu sɛ ɔmampanin ɛmobɔ so ne adeɛ a Nana Addo Dankwa Akufo-Addo n'aban former president ɛbɛdi 8 years na President Mahama ne second coming no ɛnɛ ne da di kan a ɔbɛkyerɛ Ghana ne bɔberɛ wɔ mu ɔbɛsɔ ɛyɛ amammuo yi mu bɛsɛ ɛkɔbɔ abusumi mmienu ni na sɛdeɛ bɔberɛ no anaasɛ sɛdeɛ Ghana ɛte a ɔbɛtoyɛ ɛnɛ ɔba bɛkyerɛkyerɛ mu sɛ sika wɔ hɔ ɔbɛto sika wamɛto sika nneɛma te sɛn koraa wɔ ɔman mu. Agyigya anaa? Economy no te sɛn? Crime scene anaa? Wei ne nkɔmmɔ bebree ɛnɛ yɛba abɛhwɛ na yɛdidi ho nkɔmmɔ ne adeɛ a. Nti yɛnhwɛ na yɛne Mr. Anthony Kobna nkɔnkɔdi nkɔmmɔ na afei eh, yɛnhwɛ ɛnɛ ɛdeɛn na eh, Ghana yɛnhwɛ no mu yɛ expectation ɛne ɛte sɛn. Nti eh, yɛnhwɛ na yɛnni nkɔmmɔ. Yabɔ yaba sompa sompa. Okay. Nti nana eh, yɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi ne Mr. Anthony Kwabena eh, adi nkɔmmɔ kakra na yɛahwɛ ɛnɛ State of the Nation's Address sɛdeɛ ɛbɛyɛ a eh, amanfoɔ expectation deɛ wɔhwehwɛ anim sɛ ɔmampanin ne ho nkɔmmɔ anaa wɔnka ho asɛm. Nti Mr. Anthony Kwabena aba line no so. Ɔno no yɛ Educate Africa Institute ɔpanin baako a ɔwɔ asoɛ hɔ ɛno no. Uh, Mr. Kwabena, good morning. Uh, Major Senior. Na apɔm te sɛ anɔpɛ yi. Uh, Yesu adom, biribiara bɔkɔ paa. Yo, yɛda Yehowa ase, yɛda Yehowa ase. Ɛnɛ ɛna ɔmampanin John Dramani Mahama eh, Ghana bɔberɛ Baabi a Ghana firi ne baabi a ɔba bɛduro, eh, ho nhyehyɛe a ɛwɔ mu ɔde ba bɛto gya na yɛato din SONA. Eh, mo ɛyɛ African Educate Institute, moadi nkan apɔ ne ho kakra nneɛma bi a ɛnnɛ ɔmampanin mu susu sɛ nka ɔn tackle anaa ɔnhwɛ na ɔmbobɔ ho eh, ɛho nsɛm. Ɛdeɛn ne deɛn na na moka ho asɛm no? Me nua, ma menkyia otiefoɔ nyinaa na eh, Educate Africa Institute a yɛtwa ne tia ka sɛ EAI. Okay. Um, me nua, ma menkyia mpanimfoɔ nso a ɛwɔ hɔ sɛdeɛ makyia w'atiefoɔ nso no. Uh, yɛhwɛ anim, yɛnim sɛ ɛyɛ ade a uh, ɛberɛ ano berɛ ano biara no yɛhwɛ anim sɛ ɔmampanin biara ɛde ɔman no ho brabɔ ne n'akwankɔ nyinaa no de bɛto dwa. Enti Educate Africa Institute rehwɛ anim sɛ ne titiriw education mu. Wonim sɛ yɛwɔ National Education Forum anaasɛ Education Reforms a yɛhwɛ anim. Nti yɛhwɛ aban no sɛ in this education forums no a ɛrekɔ soɔ no, ɔbɛka biribi de afa ho na waka sɛdeɛ yɛ education nneɛma rekɔ fam kakra no. Wahu sɛ Legatum Prospective Index, wɔn de nsɛm bɛto dwa just ended last year yi mu hɔ nom na wɔn de bɛto dwa sɛ out of 167 countries a wɔn de yɛɛ survey no sɛ nkwadaa ɛkɔ sukuu wɔn wɔn sɛbe nhomasua te sɛ wɔn mmɔdenmmɔ te sɛn, wɔn wie a wɔn adwuma yɛ mu ne saa nneɛma no nyinaa Ghana ɛkɔtɔɔ so 137. Nti you can see sɛ out of 167 ne aba 137 a, I think sɛ it wasn't that fair enough even though we are not the worst but uh, sɛnea Oliver Twist ɛka n'asɛm no, we ask for more. Nti yɛhwɛ anim sɛ education ne mu no, forum na ɛkɔ so no ɛde nsakyerae bebree ɛde bɛba. The first thing a yɛhwɛ no ɛyɛ sɛbe yɛ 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 foundation learning. Yɛka foundation learning no a, yɛdeɛ yɛde kɔ akɔgyina de ama the basic ɛne yɛbɛka sɛ the kindergarten, yɛmfa no saa. Yɛhwɛ saa area no a, mostly no aban biara ba a, ɔneglect no. Ɛno na Educate Africa Institute ɛyɛ a ne yɛ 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 relate no te sɛ wɔka university ɛne SHS no because saa nkwadaa no tumi to aba a, wɔbɛnya wɔn so mfasoɔ animanim yɛ a. But yɛhwɛ anim sɛ In this ne State of the Nation's Address no ɔba education a ɔntakye basic ne man yɛse ah if the foundation is shaky a na kyerɛ sɛ ɛsoro no nyinaa no anhwɛ ɔkyena bi ɛbɛdwiri agu and we are looking we are seeing the indiscipline a yɛbɛka sɛ ɛrekɔ so society mu ɛnnɛ nti foundation no yɛ good na sɛ yɛhwɛ no yie a I think sɛ going forward no wo guide wɔn a ɛnyɛ den bebree nti yɛnhwɛ ɛno. Ɛne nwoma sua a sɛbe ɔmo sua no ɛbɛn koraa na the basic level nneɛma ɔmo sua all these things no ɛwɔ sɛ yɛhwɛ because wohwɛ some of the Asian countries na ɛɛ ɔmo ɔmo de morals ɛne practical aspect ɛna ɛde tete nkwadaa no first nti ɛɛ sɛbe sɛ yɛ brick laying na wobɛkɔ akwadaa no no akuta tuo akuta mata ɛna ɔlay bricks no bi te sɛ nea ɔmo di agorɔ but na ɔmo sua adeɛ. Wobɛkɔ wɔn a wɔwɔ into catering ne n'asefoɔ, akwadaa ketewa a ɔwɔ KG no na ɔno reyɛ saa nneɛma no. Nti ebi wɔ hɔ koraa a yɛ guide wɔn na wɔn ankasa aduane a wɔbɛdi no, nkwadaa bɛyɛ 5 to 7, 8 years no, wɔn ara na wɔyɛ wɔn aduane ne ho ayi. So it gives them sense of responsibility. Wɔn nyin no, ohu sɛ asodie bi da me so a ɛwɔ sɛ metumi yɛ biribi de ma me ho. So yɛhwɛ anim sɛ foundational learning no ebetumi akɔ n'anim kakra. Ne yɛahwɛ infrastructure. Wonim sɛ free SHS ne de pressure ɛde bɛto infrastructure so paa yie. Ɛma yɛhwɛ some schools a yɛnim sɛ schools bi te sɛ Presec nom ne n'asefoɔ no deɛ, ɔmo nyɛ double track system. Nti schools bi a ɛwɔ other enclaves no, yɛnim sɛ ɔmo yɛ double track, na yɛnhwɛ the differences ɛwɔ mu sɛ obi wɔ hɔ a ɔnyɛ double track system, ɔkɔ ne school pɛpɛɛpɛ. Ebi yɛ double track, ɔno kɔ school 3 weeks in a term. Obi nso ɛyɛ double track wɔ green, but ɔno kɔ school ebi a 2 2 weeks, sɛbi, one month 2 weeks in a term. Kyerɛ sɛ academic calendar ni mu ɛne yɛbɛka sɛ subject dodoɔ mu sua within a particular program anaasɛ course na ɔmo yɛ no, I think sɛ edu baabi a ebi mu knowledge ne bɛkɔ anim, ebi mu deɛ nkɔ anim, but ɔmo nyinaa kɔkyerɛ the same exams. So yɛhwɛ anim sɛ aban no bɛtakye ɔmo yɛhu kwan a yɛbɛtumi ayi saa nneɛma ɔhaw no nyinaa, imbalances ɛwɔ hɔ no nyinaa no, yɛbɛtumi ayi ɛde afiri hɔ nom na ɔmo mmɔ mmɔden. Sɛbi, sɛnea kan no, ɛnɛ yɛwɔ computer world, AI ne n'asefoɔ na ɛredi. Nti ɛkwan bɛn ɛna yɛfa so abuild infrastructure a ɛbɛyɛ sɛbi technological base ɛde ama nkwadaa no? Ɛnyɛ sɛ bi a yɛama wo problem bi sɛ solve in mathematics, ɛno ara ne sɛ ɔtwerɛ ne book mu kɛkɛ, onim baabi owie a ɔde saa adeɛ no ɔsolve no koraa, sɛ ɛyɛ calculus, sɛ ɛyɛ dɛn, sɛ ɛyɛ integration, ɛyɛ dɛn dɛn osuaeɛ no, onim baabi ɔkɔ apply adeɛ no koraa. Ebi akyerɛ no in this area na ha na ɔde kɔ akɔsi. Yɛnim sɛ nyɛ president na ɛbɛka, but yɛnyɛ good reforms in education a ebetumi aguide sɛnea meka sɛ some of the advanced countries no, nneɛma paase no ɛrekɔ so, ɔmo de ahyɛ ɔmo ayi mu a bebree naa kora wie a woka sɛ ɔnkɔyɛ aban adwuma, ɔmpɛ. Ɔno apɛ sɛ ɔstart ne lead because yɛama no foundation a ɛyɛ very good, ɛna structures no ɛɛboa no yie. Nti yɛnhwɛ saa nneɛma no, classrooms, yɛnhwɛ TLR. Yɛka sɛ TLR a, teaching and learning resources a akyerɛkyerɛfoɔ bɛhia. Edu baabi ne ɛtɔ past questions ɛde ma nkwadaa instead of sɛ books ɛbɛkɔ ne ho nneɛma. Yɛsrɛ no sɛ ɔno nso ɛbɛn no through ne State of the Nations Address na ɔnka biribi a ɛnkɔyɛ sɛ ɔno nso ba bɛ repeat nneɛma bi a Educate Africa Institute yɛka ho asɛm a ankɔ yie no. Yɛka ho asɛm na ɔmɔ mmɔden sɛ anyɛ hwee no, ɛkwan a yɛbɛfa so afund yɛn school sisi ano, yɛnhyɛ dan ne regular fund na yɛbɛka sɛ ha na yɛsika firi a yɛde fund free SHS no. Nti ɔsi yɛ because ɛka bebree wɔ hɔ. We are owing about 3 billion Ghana cedis ɛda hɔ because of free SHS a ɛkɔ soɔ no. Ɛka no da hɔ nom. Ɛkwan bɛn na ɔfa so atua? Measures bɛn na ɔde egu n'akwan mu a ɔno nso ɛmɛbɔ ka ne bi mfa mpee so ɛne nneɛma ɛtete saa? Wayɛ sika a yɛde no, ɛkwan bɛn, indirectly no, subtle way no, ɔnka biribi a ɛkyɛ sɛ ɔbɛtuatua saa ka no, ɛne sɛbi ɔno nso baabi ɔbɛnya sika firi a ɔde bɛtoa free SHS ne so, anaasɛ mpanimfoɔ adwenkyerɛ ɔmo go round ɛgyi na ɔmo wie a, ɛdɛn na ɔno nso osusu ɛde fa ho? Yɛhwɛ anim sɛ ɔbɛka biribi ɛde afa ho. Na yɛbɛsrɛ sɛ wonim sɛ waka biribi afa 24 hour economy and ɛnyɛ far from education because akwadaa no wie school a, ɔba economy ni mu, ɔba larger society ni mu abɛyɛ adwuma. So how are we going to relate that? Ɛkwan bɛn ɛna yɛ relate sɛbi 24 hour economy no ɛne education ɛde abom? Ɛkwan bɛn yɛ yɛ yɛboa ma businesses ɛtumi athrive, amanfoɔ ɛtumi build the businesses? Because all the things government and government ɛba ne nyinaa taa yɛn bebree no, yɛnhu ndwuma ne ho nneɛma na ɛtaa kɔ so. Ɛdɛn na ɔbɛyɛ a ɛbɛ improve businesses ama 24 hour economy no ayɛ sustainable? Because aban nko ntumi mpractice yɛ no, ɛwɔ sɛ other private entities ne nso no ɔmo yɛ biribi a ɛte saa ne bi ma ɛtumi ɛsustain no. Nti ɔnka biribi nfa fɛ no ho na ɔyɛ saa 24 hour economy na ebi sɛ infrastructure pressure bɛba so. Yɛmfa n sɛ washrooms, bi te sɛ transport, sɛ car baako na ɛwɔ, yɛmfa n sɛ mo adwuma mu hɔ a ɛde mo yɛ rounds daily a, ɛna no Ebia because of 24 hour economy yɛmfa no sɛ affect mo a, mo bɛyi su no anapa, bɛyi su no awia, bɛyi su no anwummere. So ɛkwan bɛn na ɔfa so improve transport ɛwɔ within this 24 hour economy? Security, ɛkwan bɛn na ɔfa so improve no? Saa nneɛma no nyinaa no yɛhwɛ anim sɛ ɔbɛ relate no into it because nkwadaa no wie a, mpanyinfoɔ sɛ nkwadaa to sɛ nkɔ mmeranteɛ biem, nti ɔmo a ɔmo wɔ hɔ yi, ebinom kɔ pension no, ɔmo a ɔmo wie school na ɛba abɛhyɛ anan. Nti ɔnka biribi mfa mfa ho man. Me nua, yɛntumi nka ɛwɔ abere a yɛbɛgya sɛbi corruption a ɛrekɔ so because yɛhwɛ corruption a yɛsusu sɛ akɔ so in education ne mu, in every area, na ebi a na nneɛma nka yie. Nti yɛhwɛ ne mu sɛ ɔmmɔ so anaasɛ ɔnka ho nsɛm na ɔnhwɛ kwan a ne ministers nso, ɔnka biribi nkyerɛ ne ministers nso ɛmɛ follow suit, anaasɛ nsɛm a wɔka de to amanfoɔ so anaasɛ wɔka ɛka ɛɛ ɛma ɛkyekyere amanfoɔ no, ɔnka biribi mfamfa ho ne ehu sɛnea ɛbɛyɛ a obi nso sɛ nɔkorɛ sɛ wɔyɛ saa nneɛma no anaasɛ wɔbɔ saa korɔ no ɛwɔ ɔman no ɛbi a wɔn abɔ mu a, I think sɛ ɔka biribi fa ho a, ɛbɛma asɛfo asɛ deterrent. Nipa nso bɛyɛ ahwɛ yie ɛwɔ ne nneɛma a yɛbɛka sɛ ɔreyɛ ho. Ɛkwan bɛn na obetumi atwitwa yɛ spending? Because yɛhwɛ bridge bi a ɛwɔ sɛ bi a ɛkɔkɔ yɛ a, layman biara bɛtumi adi so bi a 10,000 Ghana cedis koraa de ayɛ, but ɛkɔ aban nhoma mu nko ade a, ɛwɔ sɛ yɛbi so about bɛɛ 5 billion, maybe a culvert kakraa bi, two three culvert bridge a ɛwɔ sɛ wotumi de bi a 5,000, 10,000 yɛ, ɛkɔ aban nhoma mu a, ne balloon prices no ɛde akɔ billions of cedis, billions of dollars. Ɛkwan bɛn ɛna bi a ɔfa so atwitwa saa nneɛma no nyinaa so? Ɔbɛkate in corruption na ɔnka saa nsɛm no mu kakra bi ɛmfa nkyɛn na kind of discipline a ɛwɔ sɛ ɛbɛ mu. Nka sɛ discipline a nneɛma bɛsɛ ɛwɔ sɛ different a ɛmma obi ɛnyɛ nea yɛsusu sɛ ebinom ayɛ a ɛyɛ korɔ no, because sɛ nipa no yɛ na ebi a yɛde n'atom, nipa no yɛ na ebi ama n'atua ne nyinaa anaasɛ yɛatwe n'aso kwan bi so a, I think sɛ ɛmma obi nso anyɛ bi. Nti ɔba in corruption na yɛhwɛ anim sɛ ɔbɛtakye some of these things na ne governance, ne ministries no, ɔmɔ mmɔden. Ebinom wɔ hɔ a still no yɛsusu sɛ ɔnhwɛ mu yie na going forward no, sɛ problems bi na ɛwɔ hɔ a ohia sɛ yɛ solving immediately a, yɛtumi solve those problems ni bi a, still no ɔmɛgye mɛgye ministries ni bi na yɛnkeka mmom sɛnea ɛbɛyɛ a ebinom a ɛwɔ hɔ nom a ebi sɛ mi mi Mr. Kwabena, ministry ni koraa deɛ sɛ wɔsi 60 wakeka bi mu abobɔ mu dada. Ɛna mɛka sɛ we can still do better. Yɛ yɛbɔ n'aba so paa because ɔbaa yɛ no, nneɛma a wakeka bom ɛma ministry no so akɔ fam anaasɛ ɔman no kaa yɛbɛbɔ no ɛso ate aba fam no, Educate Africa Institute, yɛbɔ n'aba so bebree, but still no yɛnim sɛ nneɛma bi wɔ hɔnom a ebi a still no obetumi ayɛ dɛn akeka de abom. But yɛfa no bi te sɛ yɛ land ɛne other resources na yɛnim sɛ ebi wɔ hɔnom a yɛatete kyikyim bebree because of sɛ bi a how galamsey nti ebe reclaim yɛn land, ɛwɔ sɛ yɛte ɛde free water ne n'asefoɔ mu, sɛnea ebesi ate water n'anim biem anaasɛ yɛtumi arestore water no sɛnea ne esi tie akane no. Ɛno nti na ma nneɛma no bi wɔ still na ɛwɔ sɛ yɛkyekyɛ mu, but na mɛka no sɛ yɛrekɔ anim a, ɔhente yɛn sɛ yɛrekɔ anim na nneɛma totɔ yi a, still no ɔbɛka nneɛma no bi abɔ. We are done so well ɛwɔ sɛnea osi mɛgye yɛ. Mɛnka sɛ so far no wayɛ biribiara anaasɛ wayɛ nneɛma a ɛborɔ so bebree, but sɛ ɔkeka ministry no ɛde bɔ mu no, ebinom wɔ hɔ a ɛsave public purse paa, nti ɛwɔ sɛ yɛda n'ase wɔ ho. But me nua, yɛbɛda mo nyinaa nso mo ase sɛ mo dwumadi a modi ɛne nneɛma a ɛtete saa no nyinaa no ɛboa ɛma governance etumi ɛkɔ yie ɛne n'ase ɛkɔ. Okay, mate, but ma yɛnhwɛ corruption asɛm a na woka yi, ɔbaeɛ ora ɔde aba a, aban dada no ebi nneɛma bi kɔɔ so a ankɔ yie. Wahyɛ ase afiri ora wosi ɔnkɔɔ no anaban mu sɛ corruption bi bɛkɔ so a, ɔnneɛmi nhyɛ mi, ɔntwe nipa no so, nyɛ saa na wɔka? Ɛna mɛka no, ɛwɔ sɛ ɔserve ɛsend notice bi anaasɛ warning bi, caution bi ɛde ma wɔn mu because ɛyɛ ade a ebinom ayɛ bi a yɛn nyinaa yɛsusu sɛ ɛntwa yie ɛma yɛtwe wɔn aso. Sɛbi. Yɛtwe wɔn aso deɛ but yɛnnya nnuu hɔnom sɛ yɛde obi retom anaa yɛka kyerɛ obi sɛ tua. Ɛno nti no, sɛ wowɔn ne deɛ ɔredi n'akyi sisi ano anaasɛ ɔmu ɔmu aba no a, ɛbɛma ɔno nso ayɛ dɛn? Ayɛ ahwɛyie. Ɔbɛhu sɛ, hmm, me papa no, ɛwɔ ne tirim sɛ, sɛ manyɛ nneɛma bi yie a, me nso sɛdeɛ ebinom refa mu no, ɔkyena bi saa na me nso mɛfa mu. He is doing so well te sɛ nea meka no because of eh, nneɛma a wɔde ato asie anim and you know sɛ da bi Educate Africa Institute yɛka ho asɛm sɛ nea nti a ɛma dodoɔ no ara we predicted this ansa na wɔbɛyɛ abatoɔ no yɛ yɛdi kan predicte most of the TV stations and radio stations mo mo nuanom mediafoɔ a yɛne wɔn taa di nkɔmmɔ no nyinaa no yɛka de kyerɛ wɔn sɛ this is how the election is going to be because yɛde ɛkɔ on the ground fetch out information, yehu ɔhaw a amanfoɔ no refa mu ne nneɛma a wɔsusu and corruption was one key thing a na dodoɔ no ara gyina so sɛ wɔde bɛto wɔn aba. Nti mekaa saa nsɛm no bebree ma wo nuanom media stations no binom koraa mpo no too me din wɔ ho. But ɛyɛ good thing sɛ wɔn a wɔdi akyire no yɛbɛwɔn ne wɔn anaasɛ ɔde n'ano bɛsi so awɔn ne wɔn kakra wɔ ho na wakyerɛ yɛn Eh, the kind of measures, nyɛ sɛ ɔbɛ eh, eh, yɛbɔ ɔmo din kɛkɛ na akyire no Ghana deɛ asɛm no yɛnya di bɛyɛ 3 months, 4 months pɛ na ayɛ sɛ ɛyɛ awu ara no, yɛmpɛ sɛ yɛbɛte saa asɛm no bi. Sɛ nokorɛ sɛ nipa no ɔfomyɛ a anaasɛ corruption no ɔfɔrefɔre mu, mmara no ɛne ne nni sɛnea ɛsi teɛ. Na sɛbe mmɔfra bebree nenam street no so a, eh, ebi a obi aguo mpo na ɔkɔtuiɛ, ɔtwa 10 years, 5 years. Mewɔ nkurɔfoɔ a na mehwɛ wɔn wɔ prison bebree na you look at certain things a na ɛɛ sɛbi ɛɛ ɛyɛ mmarahyɛ nti no yɛntumi nka ho ɛɛ nsɛm bebree but sɛ saa nkurɔfoɔ no koraa bɛtumi akɔ akɔda mu deɛ a na sɛbi wa a ɔman mu no nyinaa indirectly no woma nipa dodoɔ akɔ Oh, okay. wode Okay. wontumi nhyɛ hɔ saa Ma, ma ma, no ma, mate ase. Ayi, finally, maame mmisa sɛ ebi mu ka sɛ Ɛnɛ no yɛ yɛbɛte ɔmanpanin more of eh, mebaeɛ maamɛto sika, mebaeɛ corruption, nneɛma bebree asɛ ɔbɛbɔ abubuo nnɛ, saa na amanfoɔ adwene yɛ wɔn. Ah, me nua, um, ɛyɛ, ɛyɛ, ɛyɛ nokorɛ. I think sɛ aban wei baeɛ nti sɛdeɛ na aban dadaa no yɛne mpanimfoɔ bebree di nkitaho no, Eh, yɛakɔ some of the key ministries because of yɛn dwumadie nti no, yɛne binom anya nkitahodie sɛ sɛbe yɛano duru bunu mu, yɛkasa, eh, yɛde nsɛm firi neɛ grassroot no anaasɛ ɔman mma no su ankasa ne yɛde bama mpanimfoɔ te. Nti na ɛho bɛhia sɛ yɛne mpanimfoɔ nso bɛdi nkitaho. Na in some of the offices no, wo ne mpanimfoɔ di nkɔmmɔ a, ne nyinaa no akɔyɛ sɛ yɛbaeɛ a mmɛto biribiara o. Nti sɛ bi a eh, nti bi a ɛwɔ sɛ wɔtumi sɔ w'asene anaasɛ wɔtumi boa because ɛbi te sɛ ɛyɛ attitudinal change a yɛkɔ in various secondary schools, yɛhu nneɛma a impunity ɛkɔ so wɔ secondary schools ɛna Educate Africa Institute yɛfa to yɛn ho so sɛ Eh, yɛkɔ some of these secondary schools no as social workers, as psychologists ne n'asefoɔ no nyinaa no, yɛn yɛne wɔn redi nkɔmmɔ na yɛkyerɛkyerɛ wɔn. Ɛyɛ a na yɛhia sɛ mpanimfoɔ, NGOs, aban ne n'ayifoɔ no wɔbɛsɔ yɛn asene na yɛatumi adi dwumadie no yie ma aboa ɔman no nyinaa. Na wokɔ a, eh, last week or two, yɛkɔ eh, gender ministry na yɛkɔduru hɔnom, maame yi bɔ abubuo saa sɛ wɔbaeɛ no biribiara nni hɔnom a sɛbe Ɛɛ, woka sɛ sɛdeɛ wɔma wo kaa mpo no anaasɛ biribi a ɛte saa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa wo transport na wakɔ bɛdie wɔ some of these secondary schools no mmerɛ a wokɔ akɔyɛ adwuma na nka wakɔ hɔ akɔkyerɛ sɛ wɔmfa mmoa wo na nka ebia woatumi de akɔ akɔyɛ adwuma no saa ma aboa akɔ soro. Yɛse saa nneɛma no wo nsa ntumi nka because deɛ ɛwɔ hɔ dada asɛe yɛn repair Ɛɛ sɛbi sika nso nni hɔ nom a wɔde ɛrekɔ akɔtɔ bi ɛne ho nneɛma. Education ministry ne dwumadie no is much more of education ne n'asefoɔ and we need these people to support us. But wokɔ ne bebree no adi nkɔmmɔ a, yɛammɛto hwee. Ɛka mmom na wɔba bɛto Ah, yɛ. na Nti Mr. it is Kwabena, no sa need. saa deɛ no ɛyɛ ade papa. Mekae sɛ Kofoɔ baeɛ, yɛkɔ Hipe, kɔ sɛ ɔbaeɛ, sika biara nni hɔ. Atamɛs baeɛ, saa John Mahama ne first ayi, kyɛ sɛ Abɛn Akufo Addo so baeɛ saa, abɛn biara ba a, na me, me, deɛ mebɛdi no adeɛ, wasɛe nneɛma, wannya hwee. Deɛ ɛkɔ so ara no, na abɛn biara ba a, ɔnya nsɛm. Adɛn na yɛn concentrate? Me nua, mentwa w'ano, but deɛ ɛteɛ ne sɛ, sɛnea woka no, nokorɛ, ɛɛ, Kofoɔ kɔɔe. Ɛɛ yɛ papa Atta Mills nom bae bɛduu Mahama hɔ nom, ɔmo kɔe. Ɛɛ ɛbaa bɛdu ɛɛ yɛ papa Nana Addo, wakɔ aa. Yɛ papa yi nso yɛanhwɛ no yie a, ɔno nso saa ara na ɔde yɛn bɛyɛ dɛn? Ɛde yɛn bɛfa mu. But one thing a ɛma mehu a certain sign, ɛɛ sɛ ɛyɛ in medicine yɛbɛka sɛ symptoms bi a ɛreda adi no kyerɛ sɛ woyɛ institute biribi a wobɔɔ so sɛ oral. Mo a moadi no monni nkɔ kwa. Yɛregye. Okay. I think sɛ saa nneɛma no bɛma sɛ bosea no mpo ne ɛbɛbɔ a, ɛ ɛso bɛtwitwa kakra. Wonim sɛ ɛ na yɛ papa Nana Addo bae na ɛka ɛda hɔ no yɛ 122 ɛ mi ɛ million Ghana cedi ɛ billion Ghana cedis na na ɛda hɔ. But ɛ mmerɛ a ɔrefiri hɔnom na yɛ yɛkeka kɔ almost Eh, sorry, almost 860. Uh, 860 billion ɛna na ɛda hɔ. So within 8 year frame no, yɛnhwɛ sika a ɛkɔ. Nti yɛnto yɛn nimfa nhwɛ sɛ health, sɛn na ɔmo si, sika sɛn na ɔmo tumi di wura mu, education, sika sɛn na ɔmo tumi di wura mu. A sɛ yɛtete firi mu koraa, yɛwɔ about 600 billion a ɔno nko ara n'apɛn so no, sika a ɛno etumi kɔɔɛ. It is highly outrageous. Looking at sɛ yɛn nyinaa yɛ drive around, yɛ visit some of the hospitals, and you could see sɛ a lot of them are the old hospitals a yɛkɔ dada naa. A lot of the schools are the old schools na ɔmo kɔ dada naa. Sɛbi economy ehu nneɛma ti school bi a ɛhyɛ daa bɛn mu ama ne boro so. Na over 600 billion no ɛne ade a ɛka ɛsan bɛbɔ to hɔnom na yɛnhyɛ daa hu nneɛma n'ani so yie no. Me nua na ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ nhwehwɛmu and 2 days ɛyi a ɔmo institute ɔmo de yɛ nhwehwɛmu no. Ɛbɛma na mɛka no asɛbo as a deterrent ama ɔmo ho de esi maybe a sɛ nka wei no nka ɔbɛkɔ akɔ akɔgye IMF na ebi a bɛyɛ 6 billion a ebi a ɔno deɛ ɔbɛte so akɔ 2 billion gradually no. I think sɛ nka ɛno no bɛtumi areduce no kakra de ama yɛn. Ɔman no deɛ, yɛnim sɛ sika wɔ mu paa, wote akyire a wohu, but I don't know, ɔmo wura mu wie bi a na ayɛ nsɛm bebree. All right, Mr. Cobra, ma yɛnda wo ase. Yɛbrɛ no nti ne yɛmfa wo nsi. Nyame yɛ adom a, ɔkyena sɛ State of the Nations address no bɛwie a, nea wokeka yi, yɛbɛhwɛ ne ɔmampanin ɛtakeɛ na afei yɛatoa so afio. Yɛda ase anɔpa yi. This is Sompa, Sompa, Sompa. Mr. Anthony Cobra ɛyɛ Educate Africa Institute ɔpanin baako a ɔmo di dwuma yie paa wɔ amammuo nsɛm mu. Ɔno na yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ no. Nti yɛbɛyɛ presentation, but mene Nana ne brother ketewa bi on ɛnnɛ State of the Nations address, mo expectation, ɛbɛyɛ 2 2 minutes na afei akɔ screen anim akɔyɛ presentation. Nana, no ma ma nkɔ brother hɔ ansa. Me deɛ, ɛnɛ deɛ ɛkɔ soɔ no, adeɛ baako na mehwɛ sɛ nsɛm a President Mahama kaeɛ no, ɔbɛtakye on them sɛdeɛ ayifoɔ yi baeɛ yi, private school foɔ yi, ɛno no 90.7 FM. Ɔbɛka ɔmo deɛ so, ɛno ɔka ho asɛm na nneɛma, because the expectation will be the things he said, nneɛma no bi a ɔno kaeɛ no, yɛbɛhwɛ no ansa na menim sɛ definitely deɛ ɔbɛto yɛ no so ɔbɛka ho asɛm. Ɛbi ebi nso aba aba abɔnten a, but ɛa na most of the times no mi nneɛma no bi atwa mu a efi sɛ ɛnyɛ no yɛka ho asɛm na yɛde ba bɛhyehyɛ yɛyi no ne no so yɛ so yɛ build on it, yɛ a no m'ani nyɛ ho sɛ adeɛ no sɛ yɛsɛ yɛnyɛ sɛ bi yɛka sɛ o yɛyi amanfoɔ adi, yɛyi amanfoɔ adi a anyɛ dɛ previously, and this time we are repeating, nti yɛnyɛ obiara ama ne bɛsom sɛ ɛbɛkɔ so saa. Nti no me deɛ mayi ne sɛ nye nsɛm na ɔkaeɛ no, apart from deɛ ɔbɛto yɛ ɔbɛka ka bi, ebi wɔ so a yɛ ɛɛ bi asɛ presentation yɛbɛyi bosia asɛm ɛne ɛyi nyinaa, ɛno no aba abɛtɔ abɔnten no sɛ deɛ ɔbɛyi bia no ba deɛ ɔbɛto no yɛbɛhu bɔ ɔno no deɛ no so so a ɔno nso kaeɛ no. Sompa FM. Ne commitment to saa nneɛma na ɔkeka akaeɛ no nyinaa, ɔbɛba ɛɛ ebisɛm ɛba taxes bi ɔso ɔbɛkate ne yɛyi no, ɛna afei soso saa ayifoɔ de wɔn bɛka yi free school no ɛne yɛyi nyinaa no. I believe sɛ ɔka previous one wie a, ɔno so no deɛ no, I'm expecting sɛ ɔbɛka ne yɛhu ne commitment baabi a ɔde nneɛma ɛfa, because mostly ɛyɛ ne nsɛm a ɔkaeɛ no ɛne yɛgyina so na yɛne no yɛamaake no anaasɛ yɛahwɛ ne dwumadi a ɔredi. Ne performance so far nyɛ bad at all, ɛyɛ very good a megye di sɛ ɛtoa so sɛ yia a, ɛbɛtumi aboa ma nneɛma atumi akɔ nkan. Nti no mede kakra a mɛka ne sɛ Ɔno ne nsɛm a ɔkaeɛ no, seesei wote akonnwa nso a na ɛyɛ different kakra. Nana kaa asɛm bi sɛ ahwɛ a private school foɔ no koraa na deɛ ɔmpɛ no ɔmo annya because aban no the way ɔsi yɛ ne nneɛma no ɛnyɛ sɛ sɛdeɛ wo nso hu no no. Ebi wɔ koraa osika koraa ɛbɛba but osika no koraa ɛbɛ take a longer period of time ansa na aba because of eh, bureaucracy ne ada nneɛma bi a ɛwɔ sɛ Yɛn nyinaa Nti me yɛtie me deɛ so nyinaa yɛ mpa. sɛ ɛnnɛ ne nsɛm a ɔno nso kaeɛ no ɔ juxtapose with deɛ ɔba bɛtoo yɛ ɔbɛka ama yɛhu dɛ eh sɛ Eh, eh, fortunes wɔ hɔ anaasɛ ills na ɛhɔ. Nneɛma Nsɛm kɔ yie deɛ, anaa ɛnkɔ yie. nsɛm deɛ ɔka bi o. Oh, Over yes. 700 Yes, at least promises basic mu ne. ones bi wɔ hɔnom a, wo sɛ wo wotu esi a ɛyɛ ɔdeɛ ɛyɛ immediate one paa visa bi visa bi deɛ system sɛ esi a 120 sɛ esi kɔ. contract na na 120 days uh, social contract. Yes, ɛno sɛ wo nso deɛ ɔkan that's very immediate 120 days ɛno ɔkan nti ɛno no yɛhwɛ Eh, nneɛma ɛwɔ mu no sɛ wohwɛ a ɛyɛ agenda one one so ɔmo aba bɛka sika ɔmo nya 1.7 billion dollars ansa na ɔde wayɛ yi a eh, allegations bebree so wɔ hɔ aba abɔsen abɔ yi ɛna ebi ne yɛba bɛyɛ ho yi eh, deputy minister designate for finance so kɔ also ka different thing all together alongside deɛ na ɛso yɛba bɛpeepee ma ma amanfoɔ ho wɔ the presentation nti meme deɛ nyinaa ne sɛ ne nsɛm a ɔkaeɛ no menim sɛ previous ones ɔbɛka bi Ɔbɛkyerɛkyerɛ economy a ɔbɛtoo yɛ deɛ aduro nyinaa. Owie a ɔno nso ne deɛ no mepɛ sɛ mehu ne commitment to nsɛm no ɔkaeɛ no sɛ wayɛ ready anaasɛ ɔbɛtena so ebia nneɛma asesa a na yɛhu baabi yɛde kɔ. That is Okay, the only mate Nana. Yes sir. Mm-hmm. Wo expectation Nti ɛnɛ. basically te sɛ deɛ brother kaeɛ no yɛpɛ sɛ yɛhunu the true state of the nation. Okay. Deɛ ɔbɛtooyɛ ne tebea no sɛdeɛ yɛwɔ mu seesei yi ne nea ɛwɔ n'anim. Na wohwɛ State of the Nation Address a, constitution no, ɛyɛ constitutional requirement. Yeah. President biara wobɛ address parliament no at the beginning of parliament no, na wasan address parliament no at the closing no. Enti no, ɔbɛyɛ the opening na wayɛ closing no. Nti nnɛ ɔrekɔ akɔyɛ yi no, sɛ parliament no ba abɛgu a, Ɛno nso wɔbɛsan akɔ akɔ akɔyɛ bio. Ɛyɛ constitutional requirement sɛdeɛ maka Article 67, 1992 Constitution no, ɛno na ɛka ho asɛm. Ɛkyerɛ sɛ President ɔbɛkasa a, ɔbɛkasa afa economic, economic ho anaa ɛɛ economy, ɔbɛka social issues na waka financial state of the country. Saa na state of the nation no yɛ. Ba wohwɛ yɛn man mu a, State of the Nation Address no a yɛ a yɛma mpanimfoɔ yɛ no, kwan bi so no yɛ ɛdane kɔyɛ campaign messages. Ɛdane kɔyɛ nea meba abɛyɛ. Nti no, sɛ ɛkɔyɛ nea meba abɛyɛ a, ɛma yɛnhunu the true state no. Nti ɛnnɛ no, ɔmpenti picture no ɛma yɛhunu tebea ankasa ankasa a yɛwɔ mu. Na yɛahunu baabi a ɔpɛ sɛ ɔde yɛ korɔ no mm. na sɛ owie a ɛne yɛbɛtumi ayɛ dɛn aka ɛmu nsɛm bebree. Ok mate ɛberɛ yi nti yɛbɛkɔ na yɛakɔ akɔyɛ presentation na afei eh, yɛahwɛ sɛdeɛ eh, ok um, all right Okay okay nti um, yɛbɛkɔ akɔyɛ presentation but maame nkae yɛtiefoɔ sɛ akuafoɔ ahyia eh, asan aba wɔ sompa biom nyankopɔn yɛ adom a ɛyɛ saturday ɛbɛyɛ a 7 to 8 pm anwummerɛ nɔnson kɔpem sɛ eh, bɔbɔ nɔnwɔtwe yɛde akuafoɔ ahyia ɛbɛba Nti yɛnhyɛ no nso. Eh, wo a wopɛ sɛ wobɛsɔ asen no, eh, sponsors, yɛhia eh, sɛ moba bɛsɔ asen ne abɔ mo nneɛma ho dawuro de akyerɛ Ghana nyinaa. Nti namba no a wobɛtumi afrɛ na yɛtumi abɔ wo nneɛma ho dawuro no yɛ 0248 089 463. 90.7 FM. 0248 089 463. Akuafoɔ hyia eh, ɛbɛba w'akwan mu asan aba back biom Saturday biara ɛno nti wopɛ sɛ wobɛsɔ asen a number no a mede too dwa no eh, yɛbɛbɔ wo nneɛma ho dawuro ɛbɛkɔ Facebook eh, TV so ma obiara hu nneɛma a wotɔn anaa deɛ wo dwuma a wodie no ama amanfoɔ ate wo nka nti yɛnhyɛ no nso saa ɛmfa ɛma yɛn eh, alright nti yɛbɛkɔ akɔyɛ presentation Na brother ansa na no ɛm sɛ wate appointment president gu so a ɔyɛ ne ade ade a yɛn yɛn nsɛntwerɛfoɔ dodoɔ no ara nyɛ nya appointment ne ade. Eh, KOD, aha, eh, wakɔ akɔnya presidential adviser on diaspora, ɛna Abeku Santana, eh, OKFM, ɔno nso Ghana Tourism deputy CEO, nti ɔmo kɔ a no, ayi, Abiba yi, ayi, Resoma, aha, ɔno nso Blaster experience, nti, eh, Eh, um, eh, me me wɔ challenges. Blaster deɛ no na me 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 nhyɛ da nte ase ɔno deɛ na ɔbɛyɛ. Ɛɛ blaster deɛ no ɛyɛ okay alright blaster deɛ no ɛyɛ NDC political party no wɔn mo ɛyɛ ɛɛ tourism strategy wɔn strategies a wɔn de bɛ promote tourism yes. okay. the creative art no mm -hmm. NDC for strategy a wɔn de bɛ promote the creative art no uh, creative art wɔm tourism wɔm ɛna ada uh, issues no ne nyinaa ɛwɔ mu bi nti Black Star wei na ɔka no nyɛ Ghana football team Black Star no but wei no yɛ NDC wɔn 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 strategy a wɔn de bɛ promote culture tourism ɛne creative art ɛwɔ yɛ man mu no ɛno na wɔn ato ne din Black Star ɛɛ din no sɛ yɛ dɛn Black Star experience experience yes. Hey. Mm. Na adeɛ no sɛ ɛyɛ ayɛ nwona kakra o. Black Star no yɛwɔ creative arts no ɛwɔ hɔ yɛwɔ ɛɛ tourism wɔ hɔ yɛwɔ culture ɛyi banda mp ne deɛ ne wɔ tenten. Ɛno yɛ reli ɛɛ religious and ɛyi ɛɛ local government and religious affair. Wɔn ɛɛ ɛyɛ. Ɛno kora culture wɔ mu. Ayene wei no specifically wɔn bɛ focus on wɔn a wɔwɔ the creative industry no mu kwan a yɛbɛ promote sini yie kwan a yɛbɛ promote Ghana nnwomtoɔ kwan a yɛbɛ promote Ghana yɛ tourism a yɛwɔ tourist site ne nneɛma ɛwɔ kwan a yɛbɛtumi aputu programs in place a ɛbɛma ɛbɛ attract ahɔhoɔ efiri amanɔne ɛde wɔn aba wɔn sɛ President Akufo-Addo wɔn yɛ biribi a na yɛfrɛ no uh, is it Ghana return o sɛ. Ah, uh, uh, the year, the year of, of return, return. Yeah. Saa strategy no bi ne oh, NDC foɔ deɛ no saa pɛpɛpɛ na ɛteɛ. Okay. Na wɔn deɛ no wɔn ato ne din sɛ Blaster experience. Oh, okay. Ɛno ɛyɛ din a wɔn de ato so because Ghana the whole world yɛ recognise Ghana sɛ we are the black star of the Africa. Mm. Eh, nti sɛ yɛ nneɛma bebree kane na yɛwɔ black star shipping line. Yeah. Na ɛwɔ ɛwɔ hɔnom. Ɛne na ma yɛ team no ɛba bɛyɛ yɛ national team bɛbɛyɛ black stars. Wokɔ Accra yɛwɔ Black Star Square mm. ɛwɔ hɔ ɛnom. Nti edin ni deɛ ɛyɛ name kɛkɛ na ɛda so. Ɛyɛ name na ɛda so but wɔn botaeɛ no na ma kyerɛ mu no. Ɛyɛ NDC political party no strategy yeah. to promote Ghana nnwom, Ghana siniyie, Ghana yɛ tourism center ɛne kwan a yɛbɛtumi asɛle the cultural heritage of Ghana to the outside world. Oh, okay. Okay. Ɛno ano ne the Black Star experience. I think sɛ ɛɛ na wɔ manifesto no mu. I, I am sure. Eh, I am sure sɛ wɔ manifesto no mu. Because na eh, wɔn yɛ campaign no na Rosoma no ankasa no ɛyɛ adviser on that ɛyi na. Ayi saa manifesto committee no na on that sector creative art no. Nti ɛnyɛ ba. Ayi nti ɛyɛ wɔn strategy to promote Ghana's culture. N sɛ wiase sɛdeɛ wɔkan no wiase no nyinaa no yɛka ɔman Ghana asomdwoeɛ eh, ahotɔ wɔ ha kyɛ sɛ biribiara wɔ ha nti yɛ ana aborɔfo no koraa pɛ ha mo nti wɔn ba a wɔn so tourist centers no na wɔn pɛ fie ma ne adeade na ne yɛ fie ma monkey sanctuary yɛ sɛ yɛyɛ ne yie paa. Wɔn sɛ ada no na yɛdi nkɔmɔ na meka sɛ yɛ bono ha no Nyame ahyira yɛ nneɛma bebree ba yɛntumi ɛhanɛse yɛ yɛntumi mpa ho ntoma yie yɛate fie ma monkey sanctuary ɛyɛ nɔkorɛ wokɔ anoe no wɔ hɔ ba deɛ na yɛde ka anoe no ho ama ɛhɔ akɔyɛ anigye mekɔ na sɛ mehwɛ nnoe no wie a na mepɛ sɛ mabrɛ megye m'ahome a mefa henfa ɛnonom ne nneɛma a ɛwɔ sɛ yɛde ka ho naano na meka baabi te sɛ Eh, yɛsɛ Bonoman so ha yi a. Bonoman so ha yi a. Yɛwɔ waterfalls bi apue hɔ. Ɛna yɛwɔ tourism eh, site bi yɛsɛ sɛ yawa bi. Aha. Tete no yawa bi. Okay. Ɛwɔ hɔnom. Bonoman so. Bonoman so ha yi a. Wow. Obi ani nkɔɔ so. Look at the bat caves a ɛwɔ Tanoboase enclave mu hɔ. Ɛɛ yɛ yɛ yɛmmɛsen nkɔ baabi te sɛ wofa ha a, ebi a okay Buzi adeɛ koraa yɛbɛka sɛ bi a politics nti no ɛɛ ebi a na yi no yɛnhyɛ da mpromote. Nanso sɛ nka yɛde ka ho a, ka yɛbɛtumi adevelope a tourism triangle. Yeah. Tourism triangle ne sɛ, sɛ nipa no firi Kumasi na wabɛsi Nkoranza, ɔkɔ Boaben fie ma wahwɛ nnoe no, watena hɔ, wagye n'ani kakra. Owie a ɔnsan n'akyi na watoa so kɔ Kintampo. Ɔkɔduru Kintampo a, wakɔhwɛ Kintampo waterfalls ne ɛhɔ nso deɛ no, watena ase, wahome, wagye n'ani. Owie a ɔnsan n'akyi. From Kintampo no, there is a route bi a ɛfa hɔ si Wankyi Nkyera. Wankyi Nkyera so waterfalls wɔ hɔ. Na ɛno nso sɛ yɛ develop a, na wɔahwɛ. Wɔfiri hɔ a, then na wɔasi Wankyi town. Wɔn si Wankyi town a, Ghana yɛ second prime minister ne mausoleum wɔ hɔ na ɛno nso yɛahwɛ. Nti wobɛtumi ahunu sɛ these district, Nkoranza South, Nkoranza North, Kintampo ne ɛyɛ Wankyi ɛbɛtumi aka abom ayɛ adevelop a tourism triangle a ɛno no sɛ tourism biara ba ha a, sɛ ɔno Sɛ creative art na benefit a, they should blame Rex Omar because ɔno na ayɛ the nipa a yɛanya yɛde saa dwumadi no ahyɛ ne nsa sɛ ɔnkɔ gyina mu. Nti gyina no a ɔgyina mu no, ɔnnyina mu ma ne ho, ɔgyina mu de ma the creative art no. Nti. Yes, ɛnɛ yɛhwɛ economy ɛmu nsɛm na according to Bank of Ghana, in 7 weeks, naawɔtwe nson, na kyerɛ sɛ bosome ne naawɔtwe mmiɛnsa, aban abɔ besea 59.68 billion. 59.68 billion. Ɛno na nnɛ yɛawada yi yɛwura mu na yɛdi nkɔmmɔ. Nti sɛdeɛ maka no, nnɛ yɛreka economy ho asɛm, nti yɛnhwɛ ɛho nsɛm. Na yɛka economy nso deɛ a, Ghana ha nipa a ɔdi animu ma yɛdi nkɔmmɔ, yɛtu anammɔn ɛfa yɛ economy ho yɛ the finance minister. Ɛba no 90.7 fiscal FM. policies no a, ɔno na ɔyɛ, ɛna ɛba no monetary policies no a, ɛyɛ Bank of Ghana ɛna ɛyɛ. Enti no ɛmu nkyerɛkyerɛmu a mede ama wo nie. Na yɛnhyɛ aseɛ na menka no sɛ, Beseabɔ nyɛ ade bɔne. Sɛ wobɔ aban bɔ besea de ayɛ biribi, ɛnyɛ bɔne. Aban biara nso, baabi a ɔnya ne sika firi no, ɔnya firi ɛtoɔ mu, taxes. Ɛhɔ na ɔnya ne toɔ firi. Na mpɛn bebree no, ɛtoɔ no a ɛyɛ a aban nya firi taxes mu no, ɛyɛ a na nnwuma a aban pɛ sɛ ɔyɛ no dɔɔso. Enti no, nea taxes nko ara de ma no no ntumi nyɔ saa nnwuma no, nti yɛ a na etwa sɛ ɔkɔpɛ sika no bi bɛka ho. Na sɛ ɔbɛnya sika no bi abɛka ho deɛ a, na ɛnneɛ ade a ɛboa ne sɛ ɔbɛkɔ abeseabɔ de aba abɛhyɛ mu. Ɛno nti presentation a yɛde reba anɔpa yi, yɛrebɛhwɛ sika dodoɔ a yɛabɔ ho besea nnawɔtwe nson ntam yi ara. Na yɛreka no saa no nso no, yɛwɔ beseabɔ mmienu, nea aban kɔ amanɔne kɔkɔbɔ ɛna yɛwɔ nea ɔbɔ no ɔman yi ara mu, ɛyɛ domestic market no. Seesei besea wei a yɛreka ho asɛm yi, ɛyɛ nea aban abɔ no domestic, ɔman yi ara mu na wabɔ saa besea no, na yɛbɛkyerɛkyerɛ mu ama woahunu. Enti no, question is, sika sɛn na yɛabɔ, besea sɛn na yɛabɔ saa bere yi a yɛredi nkɔmmɔ yi? Ɛbesea a yɛabɔ according to Bank of Ghana data, yɛabɔ besea 59.68 billion Ghana cedis. Ɛno ne besea a yɛabɔ wɔ ɔman Ghana emu seesei a under na President John Dramani Mahama ɛfiri January 7th ɛde bɛsi ɛyɛ ɛnnɛ da dua yi a yɛrekasa yi, yɛabɔ besea 59.68 billion Ghana cedis ɛwɔ hɔ ɛno. This is according to Bank of Ghana data. Na duration, bere bɛn, bere a yɛde bɔɔ besea no, Ɛfiri bere bɛn kɔpem bere bɛn na yɛabɔ because ɔtena akonnwa so nkyɛeɛ, naano yi ara na ɔtena akonnwa so nti duration a yɛde abɔ besea no yɛ dɛn? Ɛyɛ 7 weeks of quarter one of 2025, 7 weeks ɛwɔ quarter one mu. Ɔhu sɛ afe biara no abosome mmiɛnsa abosome mmiɛnsa no wɔ mu nnan. Ɛno na yɛyɛ no bosome mmiɛnsa Nti di kan no. First quarter. First quarter. First quarter no nkora ɛnie. Yɛnwie yɛ. Wa yɛabɔ besea ɛyɛ sika a mede too dwa ɛno. Enti no ɛno ho asɛm no naawɔtwe nson which is bosome ɛne naawɔtwe mmiɛnsa besea a yɛabɔ ɛno no. Na hefa na yɛbɔɔ besea no ɛde firiiɛ? Medii kan ka kyerɛɛ wo sɛ yɛwɔ besea bɔ no mmienu. Yɛwɔ deɛ yɛkɔbɔ no amanɔne a ɛno no ɔman mmara constitution no kyerɛ sɛ Ɛsɛ sɛ ɔmampanin de kɔ parliament na parliamentfoɔ pene so ansa na yɛakɔ abɔnten akɔbɔ besea. Ɛna yɛwɔ nea yɛtumi bɔ no ɔman yi ara mu a yɛka no sɛ domestic borrowing no. Na wei a yɛreka ho asɛm yi no, ɔmampanin bɔeɛ wɔ through treasury bills. Ɔbɔɔ besea no through treasury bills. Ebi yɛ 91 day treasury bill, ebi yɛ 182 day treasury bill, ɛna ebi yɛ 365 day treasury bills. Ha no na ɔma ɛɛ aban no abɔ besea no a yɛreka ho asɛm yi de afiri. Na wei no no, yɛka sɛ treasury bill a, ɛyɛ deɛn a? Ɛdeɛn ne treasury bill? Nti Nana meba o, Yes, ka sir. wokɔ w'akyi a, 91 day. Mm. Ɔn sɛ treasury bills no, yɛwɔ bi wɔ hɔ a, wokɔtɔ a, wode wo sika kɔhyɛ mu a, ɛyɛ 3 months, 91 days. And yɛbubu no month month. Aha. Nti no, yɛkare nna no a, nna aduɔkono baako, na kyerɛ sɛ aba abɛyɛ bosome mmiɛnsa ɛno no, na wo sika no ayɛ ready, na woakɔ akɔgye w'adeɛ ɛwɔ aban hɔ ɛnom. Ɛna yɛwɔ 182 days, ɛna yɛwɔ 365 days a basically ɛyɛ afe no. Aha, nti depend wo ne nyinaa no percentage a aban no de bɛba no, ɛno na wobɛ choose sɛ ah, sɛ aban sɛ 91 days, ɔma me ebi a 2%, ɛneɛ ɛna ebi a 182 days ɔma me ebi a 3% a, ɛneɛ mɛkɔ akɔyɛ 91 day no, 91 day no so a na masan ayɛ dɛn a roll over, nti na manya percentage no mprenu ɛwɔ hɔnom kyɛn sɛ ebi a mɛyɛ baako no. Nti obiara Nti Nana, Yes, sir. Sise bosea no a yɛakɔbɔ no, ɛyɛ amanfoɔ sika a wɔde akɔto hɔ a wɔpɛ mfasoɔ a ebi yɛ 91 day, 182 days, ɛna 365 65 days. Nti saa treasury bill wei a yɛka ho sɛ emu mu na aban abobɔ abobɔ bobɔ bosea no, yes. Nti yɛka sɛ yɛ ansa na yɛbɛte aseɛ no, yɛnhwɛ treasury bill treasury bill no. Yɛka sɛ treasury bill a, ɛyɛ dɛn? Treasury bills no ne nkyerɛmu tiatia ne sɛ Ghana aban anaasɛ Bank of Ghana ɔrekɔbɔ besea firi temamufoɔ hɔ. Ɛno ano no, treasury bills, treasury bills a yɛka borɔfo kakraka no, ne nkyerɛmu nyinaa no no sɛ Ghana aban anaasɛ Bank of Ghana ɔrekɔbɔ besea afiri temamufoɔ hɔ ɛnom. Nti wohwɛ 91 day, 182 day ɛne nea ɛkeka ho no a, ɛyɛ nkurɔfoɔ na ɛde wɔn sika abɛhyɛ mu. Aban no ka sɛ, oh, ebi a mabue kwan ato hɔ, woba for treasury bills 91 day a, bi a mɛma wo percentage sei. Nti sɛ w'ani gye ho a, na wode wo sika no akɔ. Kyerɛ sɛ aban abɔ wo sika no besea na ɔde akɔyɛ ɔno n'adwuma. Nti ɔde bɛyɛ adwuma no, saa time no a ɛda so no so a, na wo wakɔ na wakɔ akɔgye wadeɛ. Ɛne wo interest. Ɛne wo interest afiri aban hɔ. Nti ɛyɛ besea bɔ no bi a, wokɔ sikasɛm mu a, ɛyɛ kwan a yɛfa so a yɛbɔ besea no bi. Na saa besea bɔ wei no, ɛyɛ short term. Ɛyɛ bere tiatia besea. Ɛnyɛ besea a yɛgye to hɔ afebɔɔ. Ɛyɛ short term money market instrument. Wokɔ adwaman so kɔpɛ besea a, ɛyɛ kwan baako a yɛfa so a yɛtumi bɔ besea wɔ adwaman so. Nti no, saa sika a yɛdii kan bɔɔ din sɛ aban abɔ besea no, ɔbɔɔ through treasury bills ɛwɔ ɛyɛ ɔman Ghana mu a ɔbɔ firi temanmufoɔ no ara ɛhɔ nom. Nti yɛaka ɛno awie no, yɛnhwɛ ɛyɛ treasury bill auction. Aban no na ɛde ba ka sɛ, oh, ebi a time sei mepɛ sɛ meyɛ ɛɛ me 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 mebue kwan to hɔ sɛ wo a wopɛ sɛ wode wo sika bɔ aban besea through treasury bills no, fa bra. Nti nea aban baeɛ wayɛ nie. Ɛɛ yɛde aban si akonnwa so 7 January 2025, 3 days akyi ɛna ɔmo auction treasury bills. Ɛno no, sika ɛwɔ ha nyinaa yɛ in billion Ghana cedi. Nti no 10 January no ɔmo auction yɛ no, ɔmo nyaa ɛyɛ 8.7 billion. 17th January 2025. wɔn san yɛ another auction of treasury bills. Ɛno no nso na ɛyɛ 8 8.83 billion Ghana cedis. Afei ɛɛ 24 January 2025 wɔn san auction ɛyɛ ɛɛ treasury bills no biom. Ɛno wɔn nya 8.16 billion. Okay. Ɛna 31st January 2025 wɔn auction treasury bills ɛno nso wɔn nya 7.99 billion Ghana cedis. Yɛba February 7 February wɔn san auction wɔn bie another auction ɛwɔ treasury bills no ɛno yɛ 7.6 billion 60 billion ɛna yɛnyaayɛ. 14 February naano Valentine yi wɔn san bie ɛyɛ treasury bill no ebiem ɛno no wɔn nya 9.43 billion Ghana cedis. Ɛna 21st February a yɛwɔ mu yɛ 21st February wɔn bie treasury bill auction no mu biem ɛno nso wɔn nya 9.60 billion Ghana cedis ɛwɔ hɔ. Nti Nana ɛnom. gyina hɔ kakra na kyerɛ mu kyerɛ amanfoɔ sɛ ɔmo bie no ɛyɛ sika a amanfoɔ de bɛto hɔ. Sika a nkurɔfoɔ de akɔhyɛ mu. A de akɔhyɛ mu. Berɛ bi a ɔmo bɛbie biara ne sika a ɔmo nya ɔmo nya efiri mu. Ɛno no neɛ wo a tutu dii no. yɛbobɔ so yi. Yes. Nti saa sika wei no nkurɔfoɔ de kɔma aban sɛ aban gye. Sɛ Yɛde bɔ bosome wo bosea. mebɔ wo bosea bosome Bosome no so mmiɛnsa a, so a mɛba abɛgye me sika ne Ɛne interest interest no. no, yeah. Nti berɛ bi a wɔn bɛbie no sika a wɔn nya firi mu nie. Okay. Nti wɔn baeɛ no wɔn abie eh, baako mmienu mmiɛnsa nnan num nsia nson. Wɔn abie mprɛ mprɛ nson. Nson. Mprɛ nson no sika a wɔn nya firi mu ebiara mu no Okay. nie Okay. ɛwɔ ɛyɛ aha ɛnom. Ɛna nti sɛ wohwɛ ne breakdown a basically yɛ the same thing. Ah, deɛ wode According to baeɛ no. Bank of Ghana, wei yɛ Bank of Ghana data. 10 January 10 ne sika a wɔn nyaayɛ. To wokeka ne nyinaa ɛbɔ mu a ɛno na ɛma wo 59.68 billion Okay. Ghana cedi in 7 weeks besen a wɔn abɔ ɛwɔ domestic market through treasury bills. Okay. Besen a wɔn abɔ ni. Treasury bills no yɛ wɔn bia a nkurɔfoɔ tumi agye twi na wɔn kɔ edu baabi a aban tumi reject bi. Aban tumi reject bi ɔ ɔ threshold a ɔpɛ sɛ bi a Ɔhwehwɛ. ɔgye onya a nea aka mo a wɔbɛka akyire nyinaa aban tumi reject. Okay. Okay. Nti saa na ɛteɛ ɛwɔ hɔ ɛnom. Nti so far this is in 7 weeks besen a aban abɔ nie. Na madi kan aka sɛ besea bɔ nyɛ ade bɔne. Okay. Na mmom depending on wobɔ besea no a Deɛ wode kɔ deɛ yɛ. wode kɔ akɔyɛ ɛwɔ hɔ ɛnom. Nti this is so far deɛ wɔn anya. But bɛpem saa bere yi aban nya nyɛ capital project biara. So right from the word go this tells you sɛ sika wei nyinaa kɔ consumption mu. Ah, nti menim deɛ sɛ Nyame yɛ adom a 11th March ɛna finance Finance minister minister bɛyɛ the main budget. Yes, budget no. Yes. Nti ebi a nkyerɛkyerɛmu bɛba deɛ a Ɛbɛba. sɛ Yes. sika yi yɛde Aye. fa ha yɛde yɛ se deɛ yɛ se deɛ a Yes, sɛ budget nso- no bɛkyerɛkyerɛ mu. Aye. Sɛ ɛhɛn nti duru hɔ a na yɛbɛhu Yes. deɛ saa sika wei kɔkɔ yɛɛ. Right. Ɛna yɛma amanfoɔ so nte aseɛ sɛ sɛ aban abɔ bosea wei a nyɛ sɛ ɔma a wɔde wɔn sika kɔtoo hɔ no ahye. Obiara nsa bɛka ne sika. Ɛno nti yɛ sɛ yɛ besea. Yes. Ɔmo nsa bɛka wɔn adeɛ. Nti amanfoɔ nte aseɛ so ne wakɔgye Na ɛno koraa bosea nti ɔmo nsa yɛbɛdɛn bɛka nsa with aka sika. interest. Interest san bɛsa aba Ɛbɛka ho. Aha. Aye. Nti amanfoɔ nte Okay. aseɛ. Nti to wrap up no yɛwie no da biara saa quotation ɛyɛ me dɛ. Na da biara yɛbɛka economy ho asɛm bi a meka. Former UK Prime Minister Margaret Thatcher ɔka kyerɛ England foɔ sɛ adeɛ bi a politician bɛhyɛ wo ho bɔ ɛwɔ abatoɔ bere mu no ɔba a either sɛ ɔbɛgye toɔ a mu odene anaasɛ ɔbɛbɔ besea na ɔde ayɛ saa adeɛ no. Wow. Former Prime Minister. Former UK Prime Minister Margaret Thatcher ɔka saa asɛm wei kyerɛ England foɔ wɔ England wɔn parliament ɛka kyerɛ sɛ adeɛ bi a politician bɛhyɛ wo ho bɔ ɛwɔ election time no ne kwan mmienu na ɔwɔ ɛde bɛtua sɛ ɔde toɔ kɛseɛ bɛto mo so ama mo atua anaasɛ ɔbɛkɔ akɔbɔ besea. Nti no sɛ yɛgyina adwene a ɛwɔ ante Margaret Thatcher n'asɛm a ɔka yɛ yi mu a yɛbɛtumi aka akyerɛ wo sɛ besea bɔ ɛnyɛ ade bɔne na. Sesiei yi, baabi a yɛduru yi, naawɔtwe nson, yɛabɔ besea 60 something billion. Yɛbɛdi bosome mmiɛnsa, yɛbɛdi afe, na kyerɛ sɛ yɛ ka no Ɛkɔ ara ɛrekɔ na yɛn ɛkɔ anim. soro. Weinom na ɛyɛ a na me mepɛ sɛ politicians no kyerɛ Ghanafoɔ ma yɛte aseɛ sɛ, it is not obi, ɛnyɛ obi, obi fɛ Anaa ɛnyɛ obi dɛ sɛ ɔbɛsɔre sɛ ɔbɔ bese but sɛ situation no demande sɛ yɛbɔ bese a, ɛtwa sɛ yɛbɔ. Ahyɛaseɛ ni, yɛnenam 60 something billion. Yɛbɛwie, four years no bɛso no, na yɛka no kɔ animu. Ɛka no kɔ animu a, you don't blame ɔmampanyini no because nneɛma a yɛhia sɛ yɛyɔ no, yɛnni ho sika. Nti ɛhia sɛ Yɛbɛyɛ dɛn? Yɛbɛkɔ abɔnten akɔ akɔbɔ besea. Nti amanyɔfoɔ no, sɛ wɔn no gyae ɛɛ besea a yɛde yɔ politics ɛpɛ vote no a, ɛbɛboa wɔn ankasa ankasa ɛwɔ ha ɛnom. Nyɛ saa a, beseabɔ in itself ɛnyɛ bɔne. Nɛnɛ Nana, yɛnka nkyerɛ amanyɔfoɔ no nso sɛ, waste nneɛma a a ɛkɔ no ɛyɛ wɔn a wɔn aban mu berɛ a wɔn aban mu nneɛma a wɔtoto no basabasa ɛyɛ kɔsi dan wɔ ha aban ba a ɔntoa so na aka nwura mu sika yɛde kɔ hyɛ mu na asɛe ɛɛ nneɛma basabasa nipa baako gye one billion akatua baako ɛɛ nipa baako nneɛma nwanam a ɛwɔ ne ministry hɔ ne sika ho ne adeadeɛ ɛyɛ bebree yɛbɛto aba yi Bawumia ne John Dramani Mahama nyinaa ɛse betting tax yɛbɛtwam wei yɛbɛtwa yɛbɛtwam tax yi nso na yɛde kyekyere ɔman mm. wotwa mu no sika bɛn na wode bɛkyekyere ɔman no na ɛsɛ yɛbɛkɔ akɔbɔ bosea mm. na ɛsɛ nana yɛbɛkɔ akɔbɔ bosea yɛbɛkɔ akɔbɔ bosea nti yɛnni bɛɛ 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 12 years 20 years ɔman mu ha na sɛ ɔman no yɛbɛkɔ asi o yɛbɛ crash o. 90.7 FM. Yɛbɛ crash. Yɛbɛkɔ besia bɔ. Yɛbɛbɔ bosia saa ma afei yɛgye yɛn ho baabi a ɛngye. Eh, but eh, waste na ɔkaeɛ no wei example wei a mebɛma deɛ menka sɛ yɛ waste nti wɔn a ɛfa wɔn ho no wɔn mfa nkyɛ me. Teachers and Educational Workers Union foɔ eh, ana no Tertiary Educational Workers Union foɔ okay. eh, wɔn nso deɛ no yɛtwa ne ti aka ne sɛ TEWU saa Tertiary Educational Workers Union yeah. Junior staff foɔ no wɔn wɔ car eh, allowance ɛnora aban announce sɛ wɔtwam wɔtwa saa junior staff foɔ deɛ no mu wɔn nso abɔ ntrani sɛ wɔn bɛkɔ strike ɛwɔ ho. Sɛ ɔmanpanin Kufuor time na nhyehyɛeɛ bi wɔ hɔ de ma eh, dɔktafoɔ a wokra kaa firi aburokyire ba a ɛyɛ free. Bawumia keka saa asɛm no sɛ ɔba a ɔde bɛba. In fact ɔyɛ aduru atikyafoɔ nyinaa nso. Sɛ wate ase. Ti sɛ ayi junior staff foɔ no yɛtwam. Nti wɔn nso sɛ wɔn bɛ announcement no na aba sɛ wɔn wɔn atwam. Wɔn mma saa akwanya no. Wɔn mma saa akwanya junior staff no. Nti wɔn nso sɛ wɔn bɛkɔ strike. Nti wɔn nso wɔn bɛkɔ strike. Nti basically yɛwɔ waste bebree a yɛbɛtumi atwam ɛwɔ man yi mu. Na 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 wo cocoa board. Ɛ CEO se ɛnɛ koraa deɛ ɛbɛboro sɛ megye 800 million. A month. A month 80,000. Nti. Na wo no wobɛka kyerɛ me sɛ ɛyi ɛyi yɛ ni sika a na wopɛ sɛ ɔkyɛ sɛ. Nti nneɛma nketenkete bi wɔ hɔ sɛ yɛhwɛ. Ɛno nti na single span salary structure ɛbaeɛ no na nka ɛyɛ no but unfortunately single span salary structure no nso koraa looks like sɛ ɛɛ ayɛ sɛ anhyɛ da nsɛvo ne purpose papa because the disparity no da so wɔ hɔ a ebiem ahaa ɛno nti ɛna ama ayɛ saa nti no adwuma yɛ na wa wei deɛ yɛ just by way of information ɛna yɛde ɛma ɛyɛ ɛyi ba fine details no te sɛ deɛ ɔka yɛ no ebi koraa na nɛ apue ɛwɔ state of the nation address no mu ampue mu nso a yɛnim sɛ budget ɛbɛba budget no ba a yɛbɛnya details no nyinaa ɛwɔ mu nti ma yɛ na wase. Me so ma me na wase nana ɔwɔ ahene na ɔte ne nka wɔ screen anim no ɛɛ mɛka sɛ as God abɛdu but ɛɛ. Eh, brother Philip bɛte ho kakra bi. Yes, yes. Ɛnyɛ nwanwa. Ɛnyɛ nwanwa. Wei ne nyinaa nyɛ nwanwa. First of all, uh, yɛhu sɛ aban afei na wahyɛ ne nnwuma ase. Yeah. Right now na wɔn akyerɛ mu sɛ one of the strategy wɔn ba bɛ harness wɔn yɛ revenue mobilization which aban bi aba a ɔka. Nti now no ɔbɛnya space a ɔde bɛyɛ ne nneɛma amena yɛ and the only source now. Ɛyɛ saa ayi a ɔbɛyɛ a convenient law because woyɛ ɔmanpanyin John Dramani Mahama ɔde nneɛma bebree agu akwan mu a waka economic forum no waka wahwɛ how a ɛna n'ano koraa ne yɛ sɛ koraa no sɛ taxes ano yɛ sɛ ɔba abɛyi na n'abusa sɛ na woyi wei nyinaa firi hɔ deɛ he ɛna ade ba abɛyɛ saa nneɛma na na ɛyɛ no nana bɛn nti ɛɛ nana ɔwɔ ahene na I think sɛ before that no na ɔayɛ yɛ nti wei no ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ ɛyɛ biara but the only thing yɛ sɛ After ɛsɛ ɛnɛ ɔba aba abɛyɛ ɛnkyɛ bi aten sɛ budget soso bɛba mm -hmm. first budget they will read their first mm. budget after the state of the nation address and the budget ɛna yɛbɛhu sɛ sɛ nneɛma kɔ sɛ deɛ ɛsɛ ɛsi kɔ yi deɛ a ɛnɛ sɛ ɛsɛ yɛgyina yie because eh, ɛba sɛ de nsɛm bebree bɛba but now no mhm. ne nneɛma a wɔyɛ appointment nom ne Mekae sɛ ayi saa DDEP foɔ yi wɔn a wɔn sika wɔn gye yɛ ayi pensioners yi ɔba yɛ ahun sɛ ɔbɛ sɛ wɔ release 6 billion ɛde ɛma wɔn sɛ yes wɔn wɔn ɔnfa ntoɔ no yɛ yɛ nti all these movement a wɔyɛ no nyinaa definitely yɛ and now afei na wɔn putu resource wohwɛ yɛ a Bank of Ghana even governor no koraa no wokae a ne yɛhia ayi for uh, council of state ɛma ɔma I endorse no fully yes aha nti wogyiri sɛ process no ɔnam mu no deɛ right now no ɔbɛhwɛ means bi a ɔde bɛnya ayi sɛdeɛ na na ɛka no internally no ɛnyɛ hu bebree ɛkɔ external that's why we have a problem because internally no deɛ ɛyɛ deɛ yaa anyway anyhow no something can be done but external ɛtɔ bia na interest na ɛda adeɛ no so no koraa no Ɛtumi paale koraa kyɛn sika no ankasa yɛakɔ akɔgye no. Nti ne nyinaa ne sɛ one, economically no, wɔbɛtoto wɔn nneɛma yie, fa yɛ sikasɛm ho ne sɛdeɛ amammuo no yɛ, wɔbɛtoto yɛn nneɛma yie. Na adeɛ baako a meyɛ concern yɛ appointment. Na Ghana saa appointment dɔɔso saa? Anaa is it this time na ɛyɛ yi? Dabi saa. Saa na ɛteɛ. I'm so Okuta shocked. 6 to 7,000 appointment ɛsɛ ɔyɛ. Ɛna Ɔnuru baabi a o. ɛna tu ebinom wɔ ha sɛ wɔn dɔ ɛdɔɔso dodo. Ebi Wɔn ɛyɛ a na wɔn ɛdɔɔso. aka. Ghana tourism nko ara no yɛwɔ Ghana tourism authority Ghana tourism ayi baako yi a professor no daa no no ayi ayi ɔde sɛ mpo professor yi a deɛ no nso kasa ate sɛ baako dabi baako bi no deɛ ɔda Lord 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 Menson sɛ wan ɔno da baako ano ɛna ɛsɛ so wohwɛ ayi a yɛyi a sɛ resoma adeɛ so a Abeku Santana ɛno kora bebi san wɔ hɔ baako bi wɔ hɔ Abeku Santana deɛ no wɔ hɔ Nana Addo time no na ne ba no ne ba no da baako bi ano ah. ɛno koraa nya mmaa. Nti I, I believe sɛ too much o. Ɛyɛ too much wɔn kɔ baabi a o wɔn kɔ baabi a. No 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 too much. Na sɛ wɔn kura deɛ na nka ɛkyɛ ministers no kura ne nka yi ministers no 200 no kura nka yɛ because yɛ ekɔ yi deɛ te sɛ ɛsɛ ɛsɛ obi yɛ pa appointment o ebi no fa ɛsɛ adongo yɛ ama ne bi. Brother sɛ sɛ ɛnɛ ɛno na ɛma wɔn kasa ɛna nyɛ saa de asɛ nka wɔn nkasa. Saa. Ɛno ara na ɛma wɔn kasa yɛ na campaign na wɔn kasa wɔn te de radio ne TV so wɔn ko ho ayi ntintini na ɛyɛ deɛ ntia. Neɛ ɛkɔmɔ gye ne me. Ɛneɛ Ghana deɛ in fact nokwasɛm me mpɛ nsu ha Kwasi Pratt yɛate sɛ yɛse wɔkɔ vice president office. Communication ya, ya, communication strategist yɛate sɛ yɛse yɛ privatize ECG NPP na ɛte akonnwa nka deɛ na Kwasi Pratt bɛka. Ɛkɔ ɔbɛtoto a yi paa. Yɛnti ase ɔbɛhaha n'ani akasa a ɛyɛ deɛ ntira ɔkasa apɛ baabi ahyɛ. Saa. Ne ɛkɔm gye ane me. Oh but Ghana ne ɛne Ghana yɛ Professor Jampo. Sɛbe sɛbe yɛ adwene mu nnɔ. Professor Jampo. Ah. Articles bɛn na wantwerɛ wɔ man yi mu. Yes. Nsɛm bɛn na wanka wɔ man yi mu. Yes. 2024 sɛ 2023 aban maa ɛyɛ workers 24 sɛ 25%. Ah, 2023. Professor Jampo sɛ nsɔ ani. Eh. Aban ama 10% now. One year interval, aban ama 10%. Professor Jampo sɛ yɛ But the me, best thing to Professor happen to Jampo deɛ Ghana. mo deɛ no, I I really wanted them to get positions. Deɛ nti ne sɛ, Ɔn sɛ ɔmo yɛ ɛ ɔn sɛ Ghana ɛsei no technocrats no yɛyi ɔmo firi nneɛma mu kakrakra ama no akɔ akɔyɛ too much of politics nti ɔmo deɛ no it's good sɛ wo kasa ayɛ sɛ nipa kasa bebrebe a ma no position yɛn hwɛ adeɛ ɔn sɛ A plus mo ne ada no ɛsei nyinaa ɔmo kasa mu no wonim sɛ nneɛma bebree wɔ ɔmo manage ba nneɛma bi wɔ wontumi nka wobɛkɔ wowura adeɛ no inside na abom sɛ deɛ ɔka no nyinaa yɛ too sɛ ɔmo kɔ na ɔmo perform a Ɛyɛ better sɛ wode a pedigree no ɔmo bɛtumi de aboa ma nneɛma ati akɔ so but so amperforme na next time wobɛkasa a nso ɛbɛboa ma woatumi akasa. Ɛne yɛba journalist no deɛ no yes when it comes to Abeku Santana Abeku Santana has made has made his stand known since menim Abeku nyinaa ɔno deɛ ɔno ɔyɛ NDC person a menim enti ɛnyɛ problem biara sɛ ɛyɛ ya but me deɛ na anka sɛdeɛ Nana ɛka no sɛ woyɛ journalist na wopɛ sɛ woyɛ yɛ sɛ Doctor Randy Abedie yi wɔde ne n'ayi ne ne morning show ne n'ayi ne nyinaa agu hɔ now he has left the scene Kojo Oppong Nkrumah Kojo Oppong Nkrumah is one of the finest guys owura politics m'ani gyee paa na ɔwɔ joy. Na politics m koraa ma ma ɔgyaeɛ ɛkɔɔ school koraa kɔhyɛ NIB. Yɛn nyinaa From yɛ NIB tie ɛna Sompa. ɔbɛyɛ MP. Ɛna ɛsɛ ɔyɛ ɔyɛ yi. Ba sɛ wowɔ ayi nom na wo use adwuma no ɛde asɛ wo use adwuma no de ayɛ yi deɛ Adabraka. yɛ ana ɛno deɛ me deɛ me support sɛ yɛ yi. Yes, adwuma bi wɔ yi tumi de kɔhyɛ hɔ a ɛno no ɛnyɛ issue biara a wobɛtumi ayɛ ebi a ɛɛ wowɔ expertise na sɛ bi a Randy Abbey na ɔyɛ good wɔ sports sɛ ɔyɛ koraa na bi a sports aban bi ba na ɔne kɔsɛ nkɔboa sports na ɛnyɛ problem bia but sɛ ɔbɛyɛ politics no, partisan politics no deɛ, I believe so ɛyɛ Na sɛ Abeku Santana ne ɔnyɛ politics, ɔbɔ drive time. Oh yes, ɔbɔ drive time na Nti ɔno meka sɛ deɛ ɔno no deɛ- ɔmake ne stand. Abeku kura deɛ ɔsi yɛ ne nneɛma no, ɔmfa politics no intimidate sɛ ebinom deɛ a ɔmo deɛ twan Mugabe mu no, ɔmo gyina mu den ne ɔno ɔnyɛ yɛ saa sɛ wate ase ɛna ɔ sector Na sɛ wɔn nso koraa nya nya hwee. Ah, ɔmo kura so nya nya Mugabe hwee. nom. Ɔmo nya nya hwee sɛ woyɛ saa ɔmo saa. Okay. Ɔmo nso deɛ nam kwan so. Yewura Ah, yewura bebree- adwuma brɛ aso na bebree- menka wei kakra. Eh, Me expect sɛ President Mahama, if ɛyɛ nɔkorɛ sɛ ɔmo abɔ 90.7 besia FM. 68 billion within 3, 7 weeks a, me expect sɛ na ɔbɛkyerɛ yɛ mu nea nti ɔmo bɔɔyɛ, ɛfiri sɛ constitutional arrangement no kyerɛ sɛ aban no a ɔrekɔ no, ɛwɔ sɛ yɛyɛ interim budget ɛde ma aban no a ɔreba no kɔpem ɛno na ɔbɛdi ɔde bɛbɔ ne ho Ɛkɔpem- bra kɔpem sɛ ɔno nso de ne budget ɛbɛba. bɛba. 3 months na 3 months ɛda na n'anim. ɛda ntam o, January, February, March. March. We are told sɛ March ɛwɔ yɛn anim yɛ na budget bɛba. Aye. Ɔmo first budget bɛba, nti no what happens to saa budget na yɛyɛ ɛde maa wɔn mo no, the sika na ɛwɔ mu no, expenditure na ɛwɔ mu no, so this besia na yɛka ho asɛm yi. Nana, sɛ ɛno bi ɔmo deɛ ama bosome asoso yɛ tuatua amanfoɔ ka. Yes, sɛ ɔmo ne nyinaa kyɛke ɛ ne nyinaa no, yɛ calculate ne nyinaa, yɛnim bosome biara no sika a yɛde tua adwumayɛfoɔ ka, ɛna yɛyɛ ho budget. Nti yɛayɛ for the 3 months no. Nti these loans no, sɛ yɛ nɔkorɛ sɛdeɛ ɛwɔ news mu no a, ɔmo de yɛ dɛn? What was the botaeɛ nti ɔmo kɔgye saa Sika no. loans no ahead of the ɔmoa main budget? Ɛyi pensioners ɔkɔtua ɔmo ka no bi sisei gas a sisei so ɔmampanin no akan so apɛ sika a ɔmo akɔ akɔtɔ a sisei anyinam kanea yɛ ni problem ɛne nneɛma maako maako bi ate sɛ Ba sɛ yɛyɛ budget a, budget yɛ Ne income, nyinaa ɛbɛka budget ho. yɛ income and expenditure. Even though time biara no yɛ income no enuru yɛ expenditure ne deɛ, but I am thinking sɛ for purposes of transparency and for purposes of education, wɔn ɛnfa nto dwa na wɔn educate yɛ mu binom sɛ ebi a saa besia wei a yɛbɔɔ yɛ Yɛ ne no wei ne yɛde yɛde kɔyɛ yɛ. adeɛ wei because Ah, okay. besia biara wɔ botaeɛ. A yɛde nti a yɛde bɔ. Ah, ne besia bi a yɛbɔ no wɔ botaeɛ, nti they should tell us sɛ adeɛ wei nti ɛna yɛkɔbɔɔ besia no. Ɛba saa, then we are all part we then we are all being citizens and not spectators. Okay, mate. Mame na wo so ase na na wɔwɔ ahene san so ɛna brother Flip, medam ase. Saa berɛ yi ask God aba abɛduru nti yɛkɔ no yɛakɔtie Abibiman ba. Ma menka obiam sɛ akuafoɔ ahyia, Nyame yɛ adom a, Saturday bounce back ɛyɛ dwumadi a na yɛdi ɛwɔ Sompa 90 90.7 ha, na Nyame yɛ adom a ɛsan ba biem. Ɛyɛ anwummere no nso kɔpem anwummere no wɔtwe, nti monhyɛ no so sɛ wopɛ sɛ wobɛso dwumadie yi mu a ɛbɛboa wo ama wo nneɛma tumi akɔnkan. Wɔn a nso ɛbɛtie dwumadie yi, woyɛ kuani a, ɛbɛboa wo ama woatumi afa kwan papa so ma sɛbi wo kuayɛ no atumi akɔnkan. Nti monhyɛ no so sɛ meme dɛ ɛbɛyɛ a akuafoɔ ahyia ɛsan aba biem no nso kɔpem no wɔtwe. Wopɛ sɛ wo sponsor a, wobɛtumi afrɛ na nso abɛsɔ dwumadie yi ase. Ɛbɛkɔ Facebook, ɛbɛyɛ streaming Facebook TV so ne adeadeɛ nyinaa. Frɛ 0248 089.